Ɛno yɛ deɛ ɛwɔ hɔ na obi bɛdie. Ɛna ɛwɔ obi nso ɔno deɛ wakɔ ne fie koraa wahyɛ da print menu. Menu ne bɔ They hɔ. have menu there. Now, nkɔmɔ a mene wo di o, wo a wohwɛ me category bɛ mu na awɔ. Ɔn sɛ deɛ nti a wosu ne sɛ category no a wowɔ mu sisi a no, woyɛ dan nyamefoɔ no bia. Wo na nɔpɛ mbɛka kyerɛ wo sɛ Yehowa bɛhwɛ wo because wo dan nyame. Onyankopɔn na wodan no. Yehowa bɛhwɛ wo wate. Jesus Christ ɔbɛhwɛ wo wate. Nana Yaw, asetena obi wɔ mu seesiaa yɛ asetena a sɛ Nyame amma mu a ɔho dasani bi bɛku ne ho. Da bia meka kyerɛ obi a wohwɛ me na wotie me sɛ wote sɛ obi ahyɛ ne ho akɔmfo a na wodi n'atɛm. Wote sɛ obi aka n'ano aduru a na woka nsɛm bi a ɛnnim kyerɛ no. Hwɛ situation a nipa kɔm Nana Yaw ɛma ɔka n'ano aduro no ɔho. Ɛyɛ ade ketewa bi o. Ɛyɛ kakraa bi a me maduru saa tebea no bi pɛn. Enti me ne dasani bi redi nkɔmmɔ a meyɛ very careful ɛwɔ nkɔmmɔ korɔ no a me ne no redie no because ɛntoo wo a me nua da. Anɔpa yi wotie me na wohwɛ me yi, ɛwɔ sɛ nka meto dwom kyerɛ wo paa, nanso ɛnnɛ mepɛ sɛ me ne wo dasani bi di nkɔmmɔ because mankasa nkyerɛ obi a ɔrehwɛ me a ɛnnɛ yi a ha ɛnora anadwo sɛdeɛ berɛ bi ne sista bi aba mu buiɛ no, ɛnnɛ wasi gyinaeɛ bi. Hɛ, gyinaeɛ bi a obi asi no sisiɛ no, oturesi deɛ ayɛ no ara ɛnam obi nsa so ɛna deɛ ato no ato no, ɛne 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 yɛn nyinaa bɛtɔ fam. Deɛ obi ka no sisiɛ no sɛ, sɛ asomasi na ɛnam no so ma nnɛ mema tɔ fam deɛ a, ɛne owu owu nkwa nkwa. Now, pain obi kɔ mu sisiɛ no, ɛyɛ aberanteɛ bi a ɔne ne twe mpena. Ɔde n'ani too no so wɔ abrabɔ mu sɛ, aberanteɛ wei na mede m'ani ato no so sɛ me ne no rekɔ akɔbɔ bra. Hɛ! Sogyadeɛ a obi redi nyinaa no yɛ sɛ nnipa binom koraa mpo a ɛsee ne pɛ, wampene because of aberanteɛ bi. Na saa aberanteɛ yi a ɔde n'ani to no so a disappoint no ama nnɛ biribi a ɛkura no afiri ne nsa, deɛ ɛkura sister yi afiri ne nsa, ɔnni biribiara. Sister bi asɔpɔto barima bi ama nnɛ ne nsa asi fam, ɛno ne su a ɔresu no. Ah, mebɛbia ahoma no mabusa dasani sɛ, deɛ nti na wosu? Ɛyɛ deɛ paa nti na wosu? Come and tell me. Anɔpɛ wosu ho. Ɛyɛ deɛ nti na wosu? Obi su sɛsia because ne dwetire ahye. Na sɛdeɛ dwetire no ahye no, yaw. Sɛ nyɛ Nyame paa na ɛbɛba mu a, abrabɔ no mpagya bio. Because ɔno ahwɛ n'anim ne bi, n'akyiri ne bi for bɛɛ 15 years nie, ɛna wato ne bo ase nkakrakra tumi aboa dwetira no na egya hyehyeɛ, akorɔmfoɔ, atɔyerɛnkyɛm bi ɛde tako pɛ ama deɛ kura no afiri ne nsa. Ah, naano na me ne wo di nkɔmmɔ bi, me dɔfo a wohwɛ me na wotie. Meka kyerɛ wo sɛ hwɛ yie na deɛ ekura wo amfiri wo nsa. Hɛ, deɛ efiri wo, ekura wo firi wo nsa, wobɛyɛ mmɔbɔ. Wobɛyɛ mmɔbɔ wɔ abrabɔ mu because you are relevant because of what people enjoy from you. Deɛ nti a nkurɔfoɔ bi se wo ho ɛwɔ mfasoɔ ɛyɛ adeɛ a wɔn nya firi wo hɔ ntia. Ɔn sɛ deɛ ekura wo firi wo nsa sɛ sɛ w'animuonyam koraa ba fam. Kwadaa a ɛwɔ fie kura tumi kasa w'anim basaa. Bra! Ɛno na woanhwɛ yie a wobɛka w'ano aduro. Ah! Because yɛkasa sisi ɛ, na obi yɛ adwuma mu panin. Ne secretary a wobɛpass through protocols a wobɛfa mu ansa na wakɔ ne office. Ɛnyɛ small. But ɛnɛ yi, yɛyi no adi. Yɛ obi wɔ hɔ a genuinely ɛkwan a ɛfa so a yɛyi no adi no mfiri no ɛyɛ san. Wonim sɛ prisoners etie me paa na menim kwan a wɔfa so etie me because call bi tumi ba me phone so wɔse me meda prison na bi gya me frɛ na me se ah ɛyɛ nokorɛ sɛm na wokan wɔse kwasia da nɔpɛ bia mehwɛ wo na ɔse metie wo. Na sɛ woda prison na wofrɛ me, kwan bɛyɛ so na wofaeɛ a wotumi frɛ me saa no? Aberanteɛ bi ne me di nkɔmmɔ sɛ deɛ ɔka no ɛyɛ nokorɛ saa deɛ a, na ɔse na ɔyɛ adwuma wɔ sikakorabea bi a ɛbɛn prison office hɔ, prisons ɛyɛ prisons bi hɔ. Na ɔne ne girlfriend, ɔse na ne yere ha n'adwene wɔ fie kakra, ɛna ɔkɔfaa mpena. Nti mpena na ɔkɔfaa no no, na ɔwɔ license pistol because na ɔtwi bankfoɔ no car. Nti saa license pistol no deɛ ɛyɛ adeɛ a wa license. Na ɔne awuraa no kɔɔ hotel. Nti ɔsɛ ɔkɔduru hotel hɔ no, wɔn ayɛ deɛ wɔn bɛyɛ biara awie. Na etuo no ɔyi de too table no a na ɛwɔ hɔ no so. Na ɔresan fa ɛde ahyɛ ne n'ataadeɛ no hɔ no, baabi a ɛhyɛ no biem. Sɛ na trigger no apuli dada. Nti ɔsɔ mu a na gye sɛw na ɛbɔɔ ɔbaa no ɛna kum no. Asɛm wei nya nansesɛm na meka akyerɛ wo, ɛyɛ asɛm a asi wɔ Kumase ha. Ɔsɛ minister, ɛkwan a ɛfaa so a ɛmaa me mabɛda prison ni. Aberanteɛ wei frɛ me bɛyɛ 2 years ago. I don't know how those prisoners know how they use phones, because some of the numbers here that TVs, when you quote the numbers, they call. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ, minister, ɛyɛ sign ne sign mi o, nanso asɛm no too me no because ɛna ɛyɛ nipa kum nti obi ani m'akyi, me yere ne dii m'akyi kakra, nanso ɔbɛhwɛ asɛm no hunu mu hunu sɛ sɛ mede ɔbaa ne kɔhyɛ hotel no amana ntumi ani m'akyi bio. Minister, na menim sɛ me yere ha me, nti mefa kwan bi so atwitwa me ho. Hwɛ deɛ akɔ akɔwie me. Aberanteɛ no bɔ n'ani no wɔ su na ɔse adeɛ ma n'asɛm no yɛ a na yɛ no awerɛho paa ne sɛ baabi a na ɔyɛ adwuma no, na ɔyɛ adwuma no, ɔho sɛ ogyina prison hɔ a, ɔte prison dɛm hɔ a, ɔto n'ani a, even those time a yɛde ne kɔ hyɛ mu foforɔ no, car no ɔyi su no koraa mpo no, adwuma mu car no ɔyi su no so, ɔto n'ani sɛ yɛ a, ohun sɛ car no na esi hɔ no. Ɔsɛ minister, me prison hɔ no a meda no, mehu m'adwuma mu sɛ yɛmfa no sɛ sompa ha yi a mewɔ yi na nka the next ayi yɛ bɛɛ sɛ nnaduafie na Nyame mfa sa ma biribi ato me nti no, anɔpa bia meda sɔre a, mehu m'adwuma mu na ɛduru Kwasiada anɔpa a ka mebɛtena fidie so yi no, ɛnnɛ deɛ ɛnyɛ hɔ ɛna mete. Then you begin to imagine say, ye sɛ nyɛ prison ha na mewɔ a, saa Sunday morning wei nka mekasa kyerɛ m'ahwɛfoɔ ne m'atiefoɔ, ka mehyɛ nipa nkuran tu nipa fo. Ɔsɛ minister, ɛduru anɔpa ɛberɛ a mede kɔ adwuma ɛbɔ a, na meyɛ ma hye me na mewora ho. Hwɛ, anɔpa yi obi hwɛ me, obi tie me na bibi kura wo, na bibi ɛwɔ wo nsam, na woyɛ adeɛ bi na wotumi kɔba na yɛbɔ wo din bi na wogyina wo nan so wɔ kwan bi so, ɛnɛ nni hɔ biem ba. Adeɛ kum sunsun paa ne sɛ wobɛhu sɛ saa adeɛ ne kɔ soɔ. Medɔfo, ɛyɛ o, hwɛ sɛ paa sɛ ababaawa bi anaa aberanteɛ bi a wo na wosusu sɛ ɔno na wo ne ne kɔ akɔbɔ abrabɔ no ankɔwie saa kuro no, ɛno a na wote so borɔ no, ɛno a na wote so krakye na wale ababaawa foforɔ bi, otwam wuhu no, wɔn da kaa mu, wɔn kɔ ba, abrabɔ na wɔn bɔ no esi wɔn yie, woda so hunu. Maame, wanhwɛ yie aho, but deɛ wofam nyinaa no pɛ, mebɛka kyerɛ wo sɛ Yehowa ɔbɛhwɛ wo. Mesi deɛ nti na wonsu ɛnɛ, mebɛbia ahoma no abusa dasani bi sɛ wodeɛ deɛ ɛha wo paa nti a wosu no, bra na mene wo ne ho nkɔmmɔ na mene abadwafoɔ nkyekyere wo werɛ. Wate, sister, wodi yaw dodo. Hwɛ. Woatumi adi yaw saa ma ɛnɛ wo hips nyinaa hi. Ah, obi tumi hyia wo se, ei, ti sister Dinah pɛɛ ni. Dinah. Edin a mete no m'asom sisi ayɛ Dinah o. Dinah. Dinah adɛn na wodi awerɛhoɔ ma wo nipadua nyinaa yɛ basaa saa? Me ne wo kasa, edin a me mete no sisi yɛ no sɛ Dinah, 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 sɛ wohwɛ me o, sɛ wotie me o. Gyae su no nye awerɛhoɔ no, na awerɛhoɔ kum sunsum. Dinah, ne a mete no sɛ woadi awerɛhoɔ ama sesei, sɛdeɛ na wogyina o fɔm paa sɛdeɛ na ɛsi tie sesei no, sɛbi o, bɛrima no a woresu ne ho no, ɛnnɛ yi sɛ ɔso ɔreba back koraa no a, yɛde wo ma no a, ɔmpɛ wo biam. Yehowa bɛhwɛ wo wate. Woasu ara brɛ. Ɛnɛ gyae su no wate. Wowɔ haw? Mebisa wo. Wowɔ haw? Hmm? Wobɛtumi asɔɔvo? Wowɔ ho poma siberɛ? Ansa no ma me aane anaa daabi. Na sɛ wontumi nsɔɔvo a, ɛnɛ wosu ayɛ dɛn? Na wobɛtumi nso asɔɔve nso a, ɛno nso so wosu ayɛ dɛn? If you can solve it, why do you worry? And if you can't solve it, why do you worry? Do you have a problem? Ɛyɛ two answers. It's either yes or no. Can you solve it? Ɛno nso so yɛ two answers. It's either yes or no. Then, if you can solve it, why do you worry? And if you cannot solve it, why do you worry? Obi sɛ Abigye, asɛm no deɛ waka o. Ɛso meduru asɛm no ma ne su ne ba. Bra, ofiri su yei ɛmfa sika nto wo bɔtɔm. Ɛya, deɛ wofa mu no ɛyɛ wo. Ɛya papa. Me ne wo kasa sisi a obi battle yareɛ hmm yareɛ ɛbaa yɛ nti no kakra a wopɛ gu wɔn nyinaa ahye nso yadeɛ no nkɔɛ anaa no na me ne Nana Yaw Junior te kaa mu na ɔsɛ abi bill nkurɔfoɔ tua ɛwɔ mo yadeɛ ho ebi wɔ hɔ a mɛ print ne sei no tentententententen but wɔn wɔbɛtua saa sika nyinaa wie nso na nipa no awu my brother ɔpɔn wo yare da hɔ nyinaa wɔn sɛ stroke na akye wa woda mpa so nti wontumi nnante. But w'abusuafoɔ ba wo nkyɛn a, wɔtumi ne wo di nkɔmmɔ. Hɛ! Obi yare, ne ho pampan nti, abusua de aduane rekɔma no a, yɛde si ɛkwan ano sɛ yɛpia so de ama no. They don't want to go there because nneɛma ɛbɛfa wo hwene mu no. But wo yare da hɔ mu no, watumi anya obi a ɔno koraa tumi bɛpepa wo ho. Obi dɔ wo to the level sɛ sɛbi aburu sɛbi anya do anɔpa yi momfa nkyɛ me. Sɛbi wo yare da hɔ mu a wontumi nsɔre nyɛ wo ho hwee no sɛbi o obi tumi bɛyi wo to bini. Ɛne Yehowa wahwɛ wo papa. Hwɛ nnipa bebree yadeɛ a ɛde wɔn akɔ wuo mu no wɔn nni obi korɔkorɔ wɔn. Hwɛ wonim sɛ akorɔkorɔ yɛ aduro. Edu time bi a mefrɛ me wife na ɔwɔ adwuma mu de ɔsi kasa kyerɛ ne patients no. Meka kyerɛ no sɛ maame, wo kasa deɛ ɛno nko ahili wo patients o. Medɔfo, w'amanneɛ berɛ mu yi no a wosu no, wowɔ nkurɔfoɔ bi gu wo nkyɛn ka kyerɛ wo sɛ bɛyɛ yie. Hwɛ, me ne wo kasa yi a wo deɛ wofa mu a Menim sɛ social media na wohwɛ me, sɛ TV so na wohwɛ me, radio na wotie. Wotumi te me me nka ma meka kyerɛ wo sɛ Yehowa bɛhwɛ wo. Ei, ɛna Nyame ahu wo mmɔbɔ. Because sister bi amanneɛ a ɔhyɛɛ ne ho akɔmfo no, wanyɛ obi ama no anka biribi ankyerɛ no. Wanyɛ obi, wanyɛ obi ama no ankasa. Hɛ, sɛ nka ɔte obi anum asɛm, sister, to bo na twa Awurade kɛkɛ. Wanka n'ano aduro. Maame, adeɛ no a wopɛ sɛ woyɛ no, wo na me, wo, ɛyɛ wo wa. Wo na me ne wo kasa no, gyae. Dabi, na wote aseɛ kura mpo nkwadaa no da asɛn na wobɛgye wo nkwa mfiri wo nsam. Woyɛ ma hyew. Wo yam ahye wo. Ɛyɛ wo na me ne wo kasa no. Wa try for three times sɛ wopɛ sɛ wogye wo nkwa firi wo nsam. Nkwa no nyɛ wo dea o. Hɛ, deɛ nkwa no yɛ ne dea no, ɛduru berɛ no ɔpɛ sɛ wofiri ateasefoɔ asase so ɔno abɛgye n'adeɛ. Ba wote aseɛ na wodidi home ɛwɔ nkwa yi deɛ, anidasoɔ da so wɔ hɔ. Anɔpa yi mese deɛ nti na wosu? Frɛ me na bɛka kyerɛ me. Deɛ nti na wodi awerɛhoɔ? Me ne wadi time ho nkɔmmɔ. Meka kyerɛ wo sɛ, ɛberɛ koro yi a me ne wodi ho nkɔmmɔ yi wɔ ho. Sɛ duru sɛ wotwɛn a ɛberɛ nkɔ ntɛm o. Wotwɛn no, ɛberɛ nkɔ ntɛm. Na sɛ kɔduru berɛ bi sɛ woayɛ late nso a, ɛneɛ sɛ berɛ dwaneɛ ni. Hɛ, sɛ, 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 sɛ ɛberɛ kɔ sɛ yi a, wobɛhwɛ wo time no, ah, aka 5 minutes o, 5 minutes a wohyɛ ho no, wobɛka sɛ 10 minutes. Yaw, asɛ wo miss wo flight. Wobɛhu ana traffic tantan bi nso koraa sa. Etwintwa wɔn mu. Kyɛ sɛ na akɔba sɛ asɛ wo berɛ no ɛyɛ 12 hours a day, ba sɛ wokɔ ahokyerɛ mu a, wo nko asɛ ɛyɛ 48 hours a day. Medɔfo, mede hyɛ wo nkuran sɛ w'amanneɛ mu no wɔ ho ɛberɛ nkɔ ntɛm, wo yawdeɛ mu ɛberɛ nkɔ ntɛm. Anɔpa yi mebɛhyɛ wo nkuran ne wobɛkasa sɛ deɛ ama supɔ ahini wasu dodo, gyae su, wate? Gyae awerɛhoɔ no. Hɛ, sister bi asu ara ma afei deɛ ogyae su no, ayɛ no kasakasa, ɔnam ano ɔno nko edi nkɔmmɔ. Sister, wanhwɛ yɛ abɛbɔ dam o. Wode ɔpa ma memmie ahoma ntom sɛ ɛdeɛ na obi deɛ ɛ ɛyɛ mmaa ne mmarima asɛm biara. 90% of esu a bebree su no, bɛrima bi na adisappoint no. 90% of esu a obi su no, ɔbaa bi nso na adisappoint no. Hɛ, adeɛ bi a wofiri wo na yɛ mo ba a wamfa amma no, ɛbɛtumi akɔ. Ti asɛm no yie paa. Deɛ wofiri wo na yɛ mo ba bi a wamfa amma no, ɛbɛtumi akɔ. Mpo deɛ wofiri wo na yɛ mo ba a wode baayɛ no, ebi bɛtumi akɔ. Ah, woanhu obi a yɛwo no na ne nsa tua so, ɛnso akɔ akɔduru level bi sɛ ne nsa no sɛ yɛntwa a ɛbɛsɛe nipadua no nyinaa. Sesei sɛbe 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 wayɛ nsɛsene na ɔba ɔde ne nsa bae. Enti wonhu obi a yɛwo no na ɔnyɛ nifrani na n'ani yɛ adwuma, nanso wɔbaa wiase no biribi abɛsi ama sesei n'ani no ɛni hɔ biem, n'ani kanea dum. Obi ba no, sɛbe wɔde ne nan bae, nanso asɛm bi asi, biribi aba ama akɔwie sɛ sesei ne nan nyɛ adwuma biem. Nti deɛ obi koraa ba no wɔde baeɛ kɔ a, how much more deɛ wo ba wo wamfa ama. Anɔpa yi mepagya wo honhom biem na mehyɛ wo nkuran sɛ sɛdeɛ abrabɔ no agye agu akɔwie biara no, Yehowa bɛhwɛ wo. Ah, mesi Yehowa ɔbɛhwɛ wo, wate? Ma memmɔ nnwom wei sima baako na memfa nhyɛ wo nkuran. Mewie a, biribia ahoma no atom. Wosu paa. Ɛberɛ wei nyɛ berɛ a wobɛtu obi fo. Nkɔmmɔ a meme ne wo di no, wowɔ personal experience. Minister, mefa yaw mu, mefa tete mu. Minister, nneɛma a mekɔ mu no, anɔpa yi koraa mante wo nka a na mepɛ sɛ meyɛ me ho bɔne. Wo saa nipa no na mehia wo. Bra na me ne wo ni nkɔmmɔ. Bɛka de koro a ɛno nti wosu no ɛkyerɛ me. A problem shared is a problem half solved. Obi sɛ, ah, minister, me ne lady bi di nkɔmmɔ. Ɔfrɛ me na ɔresu. Ɔresu no na me sɛ, maame, Yere wo ho na su. Su paa, yere wo ho. Maame su o, maame su o. Osu ya bɛ 5 minutes. Afei no wabrɛ. Na sɛ maame wawie. Ɔsɛ ae. Na sɛ esu wei na wasu no, efiri na kɔ nsu pii wate. Ɔsɛ minister mate. Na mehyɛ asɛ sɛ mene ne di nkɔmmɔ. Ɔsɛ ah sɛ mefrɛ wo ntɛm anka mansu biem. Because hwɛ, medɔfo, esu no a wosu no ɛnsɔfo haw no o. Wo sa kora worsen case no. Woyɛ ɔbaa na wohwɛ me ɔho. Wo ti bɛyɛ wo ya. Woyɛ ɔbaa na wohwɛ me anɔpa yi. Ɛna wotie me. Bɛrima adisappoint wo nti na wosu. Ɛna me ma remedy. Kɔ Foch line. Sɛ wo ntaade no mu ayɛ dada, kɔ Bend Down Boutique. Na pɛ starch bi wɔ ho. Fa hyehyɛ wo ntaadeɛ. Begin to look good. Change nneɛma bi wɔ wo ho. Ma nipa biara a ɛnam no so nti ɛnnɛ waboto no, ma ne nsa nhu no, na wahu nipa foforɔ. W'adwuma bi na afiri wo nsa. Adeɛ bi na ahwie agu. Mepa kyɛw o. Hyɛ aseɛ sɛ wobɛhyɛ biribi ase foforɔ. Ɛmfa ho ne deɛ wode hyɛ aseɛ. Yi fɛreɛ no firi w'ani so. Na deɛ aduro no, sɛ wode bɛsu deɛ, ɛne ɛfa hyɛ biribi foforɔ ase. Anɔpa mehyɛ wo nkuran. Deɛ paa nti na wosu. Esu yi, wasu, wasu, wasu. But ɛnɛ, mepɛ sɛ mehu ade koro nti a wosu. 0551 931 931 0548 931 931. Minister, mesu paa, wo na mehia wo. Mmerɛ obi frɛ me na ɔse ne kunu ɛtete na ɔhu na ɔnyɛ ɔhu nea ɔnyɛ no ho nti in fact meka kyerɛ no sɛ wɔyɛ adwuma ɔse ahe ɔbaa o mehyɛ ne nkuran sɛ n'adwuma no a wɔyɛ ɔma n'ani nko saa adwuma no ɛno na ɛbɛboa no. Nokwasɛm. Sɛ w'ani ko w'adwuma ho a, na bɛrima ɛteetee wo a, sɛ wobɛnya sika tɔ aduane adi. Nokwasɛm. Anaa? Wonya sika tɔ deɛ wopɛ. Wobɛtɔ deɛ wopɛ. Mma no so wonya bi mfa nhwɛ wɔn. Wosuiɛ na wodweneeɛ na wofɔn yɛɛ tantaantan no, wɔbɛsan akɔ agya wo. Enti ɛwɔ sɛ yɛhyɛ yɛn ho nkuran sɛdeɛ anɔpa yi yɛreka no. Ɛnyɛ su no na ɛbɛboa wo. Hwɛ, me papa bi wuu naanu yi ara, last month, me spiritual father bi. Wonim sɛ mekɔɔ aseɛ, mekɔsuiɛ ara, mebaa fie na mesu. Enti da a yɛde da ano a mekɔtoo no no, mese mensu. Na mmom mekɔgyinaa ne ho hwɛe. Na mebisa me ho sɛ na me nso mɛyɛ dɛn? Esu no a wobɛsuo no, ɛde wo ti paeɛ na ɛbɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Eti na meka sɛ, obiara o, obi yɛ dɛn? Ɛyɛ. Anɔpa yi, nkɔmɔ a me ne wobɛdi yɛn sɛ Yehowa bɛhwɛ wo. Yehowa ɔbɛhwɛ wo wate. Menim amane a wokɔ mu anɔpa yi. Ɛna menim deɛ nti a woasu ama nisuo afa sumyɛ. Bambɛka kyerɛ sɛ Yehowa bɛhwɛ wo. Yehowa bɛhwɛ wo. Ma menkɔ ahoma no so. Hello. Hello. Hello, Papa. Bakyɛw, wobɛbɔ wo din anaa wommɔ wo din? Memmɔ me din. Ma mentie o. Papa, na mekyerɛ w'asɛm a wɔka yi. Mapira bɛyɛ sɛ 14 years ni, nso bɛhwee fam, metumi nsɔre biem. Wapira bɛyɛ 14 years ni, wontumi nsɔre biem. Me nan nyinaa dwo. Wo nan nyinaa dwodwo. But woba wiase no, woba wiase no, wode wo nan baeɛ a na ɛyɛ adwuma. Na ɛyɛ. Na ɛyɛ na ɛyɛ ya ma me nso. Na mede Nyankopɔn ne Bible no ara ne mo nsɛm a mo kyekyɛ me werɛ. Nti sɛ obi bɛtumi abɛka asɛm bi akyerɛ wo sɛ ei, wei deɛ ɛnyɛ kwa, biribi wɔ mu. Na sɛ ei, obi a ebi koraa ɔma wo aduane di no, obi ba abɛka asɛm bi akyerɛ wo ama nipa no a ɔma wo aduane di no koraa, woasan afa ne ho abufuo na wo a woda wo ho. Kyɛ sɛ, mommie ntie Nyame no mo Bible no. Mommie ntie nipa asɛm bebree because nneɛma bi wɔ nipa no ba abɛka akyerɛ no a sɛ abu w'abam. Asɔfo bi koraa tumi bɛ sɛ, oh, fie deɛ biribi wɔ mu. Na biribi wɔ mu, biribi no ɔwɔ he fa? A Biribi wowɔ mu biribi a, no wɔ he? me me ne no kɔko. Ebia wo maame bi anaa wo papa bi anaa obi biara bi a ɔkɔ na biribi adi no, na obi abɛka kyerɛ wo sɛ wei na ɛha wo, na aduane a ɔde ma wo di koraa na wagyae, anaa wo bo afu no. Nti mom yɛntie Nyame, mom yɛntie nipa, na Nyame ɛbɛhwɛ yɛn. Agya, Yehowa bɛhwɛ wo wate. Mate paapa. Nyame nka ho paa. Me medɔfo wobɛbɔ wo din anaa wommɔ wo din? Hello. Tu no otie ne ho. Yɛnkɔ one. Hello. Hello. Ok, afidie bi wɔ akyi, twe ho firi ho na pagya wo ne kakra ma me, why? Akyɛw me mmɔ me din, mekasa firi Benkum. Ok, ma me ntie o me dɔfo. Mepa kyɛw, deɛ nti a mafrɛ anɔpa yi ne sɛ ɛnam sɔfo bi so ama m'awareɛ ahyere me paa yie. Mm. Because ɔhyɛɛ me nkɔm sɛ bɛrima no a medi n'akyi no ɔmboa me mensan. Nanso bɛrima no me ne no tenaeɛ na meyɛ ketekete koraa bɛyɛ 14 years na me ne no awo. Oh, wafiri ahoma no so. Ɔn sɛ na medi nkɔmmɔ bi sɛ yɛwɔ bɛrima bi wɔ hɔ ɔne ne ne nka ne nka wo situation bi wɔ hɔ a sɛ wohwɛ a wo na ɛwɔ sɛ nka wo enjoy saa benefit no. Wei bɛkɔm no bɛrima korɔ no aware ɔbaa foforɔ wɔde ne nam n'anim wɔn kɔ ba asi wɔn yie ɛbɛkɔm koraa na ɔno nso awadeɛ no bi mmae obɛdi yaw obɛdi awerɛhoɔ ɛya. Yehowa bɛhwɛ wo why? 0551 ahoma no so ayɛ hye papapa. Hello. Hello. Wobɛbɔ wo din anaa wommɔ wo din? Ɛne mpɛsɛ fɛ no comfort mpɛsɛ free pampa so. Okay, ma mentie wɔ anɔpa yi. Ah, papa. Na deɛ ɛyɛ ɛma mmerɛ ho kɛse wɔ wiase. Mhm. Saa na me ne me kunu no te. Ɔno memfa no sɛ me mpena nso ɔnyɛ me ho ade. Mm. Me ne no wɔ mma mmienu. Ɔbɛyaree kakra. Nti ahokyerɛ bae na mebaa me maame hɔ. Mewɔ hɔ a na ɔfrɛ me sɛ ne ho atɔ no sisiɛ no. Ne ba nso de awu. Sɛ bi nni ne ho na mate. Nti megyee loan 5000. Ɛna mede sɛndee no sɛ ɔmfa bi nkɔyɛ ne lunch na ɔmfa bi nyɛ dɛn ɛntɔ petrol ne adeɛ ngu fie no na ɔstate adwuma a na watua ma no. Papa, mede sika no sɛndee me kunu Thursday, Saturday na me kunu ayɛ wedding. Wode sika no sɛndee no Thursday? Thursday, dabi, Friday, Saturday. Ne me kunu ayɛ wedding. Wayɛ ɔbaa foforɔ ho adeɛ awade no. Daddy, hmm, daddy, wɔsɛ gya nkora. Me ba panyin koraa na ɔnya 4 years, na ketewa no nso nya 2 years. Daddy, ka me kunu koraa nka nkyɛn sɛ kɔnɛ. Baabi a wodi ma duru ne ntumi ntoa so biam nti wo deɛ ma me nsu mu wɔn ɔde ebi de na ɔhɔ no wɔnhyɛ nkora no mma me. Da no a ɔware yɛ, da no ara na ɔsesa ne sɛm up to now. Mennim baabi a me kunu ne ɔbaa no wɔ. Nti papa, me ara na mede nkwadaa no kɔ sukuu. Na sɛ yɛfrɛ me na yɛka sɛ kɔ ne school fees na me yam ahyɛ me. Mede nkwadaa nketewa no akɔma me maame o. Meda Kumasi akwantuo na metɔɔ nsuo. Papa. Woasan akɔgye loan de ama no. Baabi a meda nsuo tɔ koraa mentumi nna hɔ. Ah. Papa, te sɛ menam abɔnten o, na mekɔhu sɛ obi ne ne mma nam, papa, na me werɛ ahow. Anaa me mma no bisa mma yɛ sɛ wei no na ani ama obi a, na kyerɛ sɛ me me menhu deɛ me kra ɛtwerɛ bi a biribi se biribi se menom aduro wu. Na ɛyɛ me mefa se me ho nkura sɛ mete ase koraa na ɛyɛ sɛ na mewɔ agya nkora yi. Ah. Papa. Ka me kunu koraa nkyerɛ me bɔne a mede ayɛ no mpo. Because awerɛhoɔ no deɛ, menkae da a mɛka sɛ ebia ɛnɛ the whole day m'ani agye da, menkae. Wonkae? Sister no esu. Maame, anɔpa yi, Awurade somaa me sɛ memmɛka nkyerɛ wo sɛ Yehowa ɔbɛhwɛ wo wate. Hmm. Ɔsɛndee 5000 ɛma no Thursday. Hello. Saturday ɛna aberanteɛ no wareeɛ. Ɛfiri hɔ ɔnhuu no biem. Na paapa akyiri koko a yɛdi ne mma. Na wompɛ no a wogya ne ka yɛ dɛn? Abusuafoɔ Nyame wɔ hɔ o. Na karma nso wɔ hɔ. Bebree mo brɛ ɛm hmm karma na akyekyekyekye mo o. Ada a mɛ decide sɛ mɛdi karma ho nkɔmmɔ no, mobɛhu sɛ sɛ ɛberɛ a wobrɛ nyinaa no bi koraa nyɛ bɛyie no a yɛreka ho asɛm kyerɛ wo no. Sɛ woto boɔ bɔ ban a ɛsan ba wo so. Yɛnkɔ ahoma no so. Hello? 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 Pakyɛ wobɛbɔ wo din anaa wommɔ wo din? Mɛbɔ me din. Pakyɛ wo din de sɛn? Didi Abu. Okay, pakyɛ wokasa firi he? Kasa firi Ɔboase. Wokasa firi he? Ɔboase. Ɔboase, okay. Ma me ntie o paapa. Eh, nso ayi program na mo yɛ no. Ewura ho paa. Esa, esa ɔyɛ obi mu bɛyɛ tie tie tie. Mmom na Nyankopɔn ayɛ adom ma manya me dɔfo a bɛma yɛ ne ho adeɛ sɛ me mfom ase yɛ na mewale no. Yɛda Nyame ase. Na ɛwɔ deɛ ɛ ɛ ɛ fɛn mi sɛ mi nkura ne sɛ yɛne ɔbaa bi na tenaeɛ ama ne ɔbaa no woeɛ ɛmfa sukuu tam no sua koraa ɛna ntenaeɛ na awo nyinsɛn baeɛ yɛwoo me ne wo nkura mmiɛnsa Na m'adamfo paa me ne kɔba. Ɛne ɔbaa no twam tena 3 years fie me ɛba no menhu hwee, menim ho hwee. W'adamfo a wo ne no bɔ kosua tafrɛ. Me ne bɔ kosua tafrɛ ade nnua 3 years na menim ho hwee. One day, one day was 29 March 2020. 29 March 2020 na nkumu mu adwaeɛ adwaeɛ adwaeɛ. Ah, na na yɛ hwan adwaeɛ? Me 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 fɔ sɛ maa me me ti me ti ba me maa me fie me ti. Wo maa me fie adwaeɛ. Ah, ɔkye abɔyɛ abɔnten me ti ka yi mu abɔnten. Na saa date yi a wobɔ yi deɛ, wo wura nfi date yi da o. Saa date yi a mebɔ yɛ 29 March 2020 mu no na ɛsɛ na mekɛn. Ɛne date yɛ sɛn? Ɛyi o, 2020 o, this year sɛ. Ɛnɛ yɛ 29 March o. Ah, na meka 29 29 March yi no, ma ɛgye ne January no, 2020 no. Ɛna mi ko mi ka mi ko 6 years pɛpɛpɛ. Ah, ɛgye ayɛ. Ɛ ɔpɛni wunim sɛ nkɔmɔ yɛ wudi ɛnɛ ne 6 years. Ah, ɛnɛ 6 years pɛpɛpɛ. Na sɛ wobɛdi ho afinhyia nana 6 years anniversary. Ɔpani, wopie so no a w'ani bɔɔ mo so no, sɛn na wofili wɔ wo nipaduam at that particular time? Oh, meyɛ obi a meyɛ meyɛ obi a mepɛ ho asɛm yi na m'ani bɔɔ mo so saa no, ɛne nka mene kuta meyɛ a na nka meka ne nka medi awu. Nti mehyɛ me ho den. Mehyɛ me ho den ma biribiara manyɛ hwee. Nti ɛbaa saa no, dɛn na ɔbɛfa nti me ɛbaa saa no, abusuafo baa ma ɛka asɛm na nso yɛde ba a ɔbɔ gyama deɛ metumi ne ntena. Nti ɛna meka no magye me mma no. Bado fa yaw mu. Meka ya, mefa yaw mu papaapa. Sɛ na menam sɛ bɔdamfoɔ, na metumi ntena fie. Metumi ntena fie. Nti ɛma yaw. baa me so paa. Ɛdeɛ kɔyɛ ne sɛ, mesi da ne mɛka gyina nkura nkura sɛ mayɛ me mma no, fisɛ me mma no, me mma no. Me kurom akwantufoɔ no abusa ne yɛ na busa mpɔkyɛ sɛ, manya ɔbaa no ho ade nti no, wɔn bɛyɛ kɔnkɔnkɔ nipa. Wɔn fa nkura no ma mɛ. Ebi esi esi mi hu nipa sɛ ne ba no wɔ nipa. Esi esi mi hu nkura sɛ nkura no yɛ ne yɛ wɔn bɛ didi, wɔn didi mi hu wɔn. Ɔpɛni Yehowa bɛhwɛ wo wate. Mehu baabi a wɔwɔ nti menya ɔbaa wei no a ɔno mene nkuran no a ne ayi no asɔrefoɔ no nhyɛ ne nkuran ara na seventh march yi ara na meyɛ ne ho adeɛ seventh march yi ara na meyɛ ne ho adeɛ meyɛ bɔ ka ne mmienu bɔ ka yɛ ahoyɛfoɔ kɛseɛ abo sɛ yɛ Ɔpɛni Nyame nka wo ho hwɛ ma mema mmarima bi mu afotuo ɔho. Wohyia ɔbaa na wopɛ no anaasɛ wodɔ no a, yɛ ne ho adeɛ. Ɔbaa no, mentaa n'akyi deɛ, nanso duru berɛ bi a, yɛn mmarima bi ma kwan ma mmaa no nso bi yɛ nneɛma bi. Ɔbaa no, mensɔpɔto deɛ ɔde ayɛ barima yi. But mmarima bebree, saa nneɛma wei bi no, yɛn nso yɛ attitude bi ma mmaa no yɛ nneɛma bi. Yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ a, wo deɛ wopa yɛ ne ho adeɛ, ɔbɛtwe mpena, ɛno wɔ hɔ. Nyɛ n'asɛm na meka. But sɛ wo ne ɔbaa te mpena twe mu a, wo feel sɛ ɔrekyiti anaasɛ wei no, yɛn mmarima no yɛka ho bi. Ɛna ɛma mmaa no yɛ saa. Yɛmmoa mmaa no na wɔn ntumi nyɛ faithful to us. Because sɛ wokɔfa obi ba nso, 6 years, wo ne te mpena twe mu na wonyɛ ne ho adeɛ a, woha ɔbaa no. Ɛyɛ saa a, ɔho na n'adwene no ayɛ no ntanta. Seesei no, ase wakɔdane kɔnɔngo kae a, wa a wonsoa, wo nso ama obi nsoa. Ɛba saa a, ɛha adwen. Mentaa maa n'akyi sɛ wɔne bɛrima te hɔ wɔ mpena twe mu na ɔresan de n'ani hwɛ baabi foforɔ. Na mmom sɛ wohyia ɔbaa na bɛrima wodɔ no a, mesrɛ wo, kɔ fie na kɔyɛ ne ho adeɛ. Me dɔfo ɔbaa a wotie me, sɛ bɛrima ne ɔtwe mpena mfeɛ 2 na ɔntumi nyɛ wo ho adeɛ a, pɛ baabi foforɔ fa. Mesrɛ wo, na anhwɛ yie a, wo nsa bɛsi fam. Nokorɛ wei, me, Kofi Abigye, me nkoa na mɛtumi aka akyerɛ wo because meyɛ bɛrima. Na sɛ wo ware na sɛ ebi a wo barima bi koraa se wo pɛ a, wo tenke, wo hwɛ w'akyi o. Ɛnyɛ easy sɛ wo bɛ ka kyerɛ no sɛ barima aware wo na ɔbarima se wo pɛ na wo di n'akyi da. Ɛnyɛ easy o. Dabi. Agye sɛ ebi a yɛde yɛde abɔ odua anaase yɛde biribi ayɛ Oh, saa. enti mesrɛ wo, Ah. mesrɛ wo, mmarima no mepa mo kyɛw. Sɛsɛ deɛ wiase rekɔ no, wahu, nnuane ne nneɛma a yɛredi no ma yɛ system no ayɛ biribi a ɛwɔ hɔ. Wohyia ɔbaa na sɛ wodɔ no, wopɛ n'asɛm a, mepa kyɛw, yɛ sister no ho adeɛ na ɔmfili secured. Ɛnyɛ biribiara na wobɛhu wɔ ɔbaa ho, ɛna ɛnyɛ biribiara nso na wobɛhu wɔ bɛrima ho. Me mete hɔ yi, me menyɛ perfect. Afei na sɛ sɛ Akua Gyamfo a nneɛma bi wɔ hɔ a ɔreshape me sɛ bɛsiw to ɔno. Enti yɛn nyinaa yɛresua adeɛ. Meka sɛ me meetii ne foforɔ. Yɛ Ghanafoɔ. Meka kyerɛ hello I'll call you in 10 minutes. Yɛ Ghanafoɔ yɛ 10 minutes no nana yɛ ɛyɛ 2 hours. Sɛ wɔn kurom hɔ deɛ 10 minutes no yɛ 10 minutes. Enti bɛyɛ 2 hours no mɛsa frɛ na ne bo afu. Mese ah na wo mese mɛfrɛ no wanyɛ ne ma frɛ no ɔse hwɛ you said 10 minutes. Ɔse no when you say 10 minutes it's 10 minutes. Nti mɛgyae deɛ meyɛ bia metwɛn wo 10 minutes no. Yɛn yɛka kyerɛ ɛ mɛ no yɛbɛkasa wa yɛbɛ mɛfrɛ mɛfrɛ ɛyɛ ɛkyina but kuro na ɔno te so no ɛnte saa eti debia ne yɛnya challenges wɔ saa because ma yɛ used to saa deɛ no yɛka nana yɛ ɔte wɔ yi ɔka so ɔbɛfrɛ 10 minutes a ɛyɛ bɛyɛ 4 hours so. Eti yɛn nyinaa nyɛ perfect. Ɛyɛ dan a yɛwɔ suban bi wɔ meme ho a me yere ɔmpɛ ba ɔntumi mfiti prɛko pa sɛ kyenkyere twan ɔmpɛ agye sɛ ɔto no bo ase. Nti wo sɛ wode sɛ 7 years ɛna ɛstudy obi ba na wonim sɛ menopause bɛkye sister no. Yɛbɛserɛ yɛn nyinaa yɛmmoa yɛn ho. Nti Yɛka mmaa no deɛ no, mmaa no nso a mo nso so mogyegye mmarima sika die. Wonim sɛ kwabrane asomasi yi, ne temperament, ne temper no nyɛ, wompɛ no because of sɛ n'akoma nyɛ, ne bo fu ntɛm, twe wo ho ntɛm. Bɛgyegye ne sika di, bɛgyegye n'anim saa. Ɛduru berɛ a ɔpɛ sɛ ɔware wo a, wo se, eh, berɛ a wei de ne bo fu ntɛm dodo nti wompɛ no. Wonim sɛ mmaa no, wɔgyegye wɔn sika di a, ɛberɛ bi duru na wo nso wopɛ kunu a, Ɛno nso ho bɛyɛ den bɛrima ama no wo. nso bɛgye wo deɛ o. Ɔbɛgye wo adi, ɛbɛgye wo adi. Oh. Sɛ ɛhɔ na na karma no ayɛ Sɛ adwuma. bɛrima no nso bɛgye wo deɛ. Nti yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ, mesrɛ mo wate. Me, me, mesrɛ mo hwɛ, obi a disappoint obi a disappoint no wɔ ho. Ɛya. But me, mepa mo kyɛw. Mesrɛ mo wate. Wohyia ɔbaa na wobɛware no a, ma no nhunu. Sɛ wopɛ sɛ mpena kɛkɛ nso na wo ne no twe a, ma no nhunu. Na wahyia ɔbaa wa wonim sɛ mpena na wopɛ sɛ wo ne no twe, maame mɛwaa wo. Wo nso wonim pefee sɛ gay yi, sɛdeɛ ne suban teɛ no, wompɛ no awadeɛ. Ne da ne tirim sɛ wobɛwaa no nti no, yɛase ne pɛ bɛyɛ 20, wampene so. Ɛno na ɛyɛ na wɔkɔgyina gata ho koraa dome mu no. Ne menses no, ɔde bɛbɔ wo dua. Ɛbɛnya wo. Nana yɛnkɔ ahoma no so mmra. Awerɛhoɔ no. Hello. Good morning. Good morning. Mpakyɛw wobɛbɔ wo din anaa wommɔ wo din? Afidie bi wɔ akyi mpakyɛw twe ho kakraa bi ma me na mentumi ne wo nkasa yie. Hello. Ii mpakyɛw wo line no mu yɛ twitwitwi kakra dane ho kakra ma me. Mepakyɛw san frɛ me. Yaw yɛmfa wo foforɔ. Mpakyɛw bɔ mmɔden ana san frɛ me. Hello. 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 Yeah, Abby. Yes, sir. Good morning. Good morning. Mpakyɛw wobɛbɔ wo din anaa wommɔ wo din? Ɛbɔ mi deɛ mfɛn Bernard Benghazi. Okay, Uncle Ben, ma mentie wo anɔpa yi. Abi ye me me nso mekyia wo paa m'ani gye wo program a menim paa ba wo na wonni me me de menim ba Abi deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɛma no nka nokorɛ ɛ ɛ ɛma no nka nokorɛ right now Ah, generation Ben, Ben, mesrɛ wo a, mesrɛ wo, ɛnɛ no, wei nyɛ yɛn nkɔmmɔ. Wɔn a wɔn aboto na wɔn werɛ aho na me ne wo di nkɔmmɔ. Papa yi asɛm a ɔbɛka yi na mema afutuo kakra. Aha, yɛbɛduru saa nkɔmmɔdie no hɔ ɛwɔ yɛn second segment no. Enti mesrɛ wo, now no, wɔn a aboto wɔn werɛ aho na mepɛ sɛ me ne wɔn di nkɔmmɔ. Biribi nti, wosu paa, ɛno na mese frɛ me. Aha, mesrɛ wo paa, Ben. 0551931931, 0548931931. But nkɔmmɔ bi wɔ hɔ bi bɛdi a ɛwɔ sɛ yɛtu fo. Asɛm bi wɔ hɔ abɛka a, ɛni sɛ megyaa wo ma wokɔ. Ɛwɔ sɛ metu wo fo na next time no, so obi a ɔretie no, wɔyɛ saa mistake no a, wankɔyɛ. Hmm? Woyɛ ɔbaa, watumi atena bɛrima ho ara seven years sɛ wohwɛ sɛ ɔbɛware wo. Nti wankɔware wo a, ɛno no nso in a way no woka ho bi. So ho nti mɛsrɛ now nipa yɛma yɛn ani na hɔ. Wohwɛ na nhwɛ a maa metwe wo ho. Mesrɛ wo pii why? Nyɛ sɛ wobɛsu o. Sister, wobɛsu o. Hmm. Hello. Hello. Pacho bɛbɔ wo din anaa mmɔ wo din? Pacho me mmɔ me din. Asɛm a papa no bɛkaeɛ no na me ɛfoa so sɛ ɛyɛ nokwasɛm sɛ wode w'akoma nyinaa bɛkɔ akɔhyɛ relationship bi mu a wonim sɛ saa relationship wei deɛ kyerɛ sɛ wo ne no ara na ɛkɔ ɛkɔsi ewiase awieɛ but ɛbɛdu mmerɛ bi no ɔbɛkyerɛ wo sɛ saa tama no wɔnni sika no deɛ ɛyɛ wo woyɛ ne sɔso ba but sɛ obenya sika a saa berɛ no mu na ɔbɛkyerɛ wo sɛ wommu adeɛ but saa berɛ no a na yɛdi Maame. ahokyerɛ papa. Ebi ato wo anaa? Ebi ato me papaapa Aha, yie. nti ka wo asɛm no sɛ asɛm sei na ɛtoo wo, wate? Ɛno ara na mepɛ sɛ meka si so sɛ me ne bɛrima no atena ase abɔ bra, yɛasisi fie nyinaa na mese papa ɔno ara tumi ka sɛ Wo mmu adeɛ nti nyɛ adeɛ sɛ mɛware wo. M'ani baa me ho so na wakɔware ɔbaa foforɔ. M'ani baa me ho so na waware ɔbaa foforɔ. Afei deɛ, deɛ ɔde bɛto me so koraa ne sɛ mafa n'akyi, mabɔ adwaman wɔ n'akyi. Nti ɔde me kɔɔ ahemfie nyinaa ma yɛkɔkaa asɛm no wɔ hɔ. Ɛyɛɛ me ya yie pa ara na mehyɛɛ ɔbo sɛ saa awareɛ wei deɛ, because deɛ na ɔde me fa mu no. Yɛka no sɛ me a mengyaa wo nanso wo ara na wobɛkɔ. Wɔde me faa mu faa stress mu ara ma me ankasa mehu sɛ yes ɛwɔ sɛ metwe me ho fi awareɛ mu na metwe me ho fi mu. Nti yɛn nua mmaa mo a wɔretie yɛ ɛne yɛn mmarima mo a moretie yɛ sɛ barima bi wɔ hɔ na sɛ wo ne no retena a hwɛ ne nneyɛɛ na ɛfa tu anammɔn sɛ barima wei deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛtumi aboa me wɔ abrabɔ mu because ɔde wo bɛkɔ akɔ akɔgya wo yaw mu. Because woanhwɛ yie a na sɛ nyamesom nni wo mu a wobɛbɔ no dua ama no awu. Ɛno nti na ɛnɛ yɛhu na maame na wo nso woaware? Papa daabi. Yehowa bɛhwɛ wo anɔpa yi wate? Mate asesa. Ɛduru time biara na wodi yaw wɔ ho ɔho? Medi yaw papaapa anɔpa yi wobɔɔ din bi na abɛsi me so pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Wo ne Dinah no? Mepa kyɛw aane. My God. Abɛsi me so pɛpɛɛpɛ kyerɛ sɛ mete dɛm yɛ maboto. Mayɛ mmerɛ. Because time a me me minister no time a me kasa no edin a me te yɛ sɛ Dinah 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 wodi awerɛhoɔ dodo. Papaapa wadaadaa me wama me ti nisuo owie nso wasan gyae ne ba abɔ me so ɛde sika ne wale ɔbaa foforɔ me ne ne na ɛte area baako mu nso da biara ɔmo kɔ. Na sɛ Dinah na wo ho nkɔmɔ na mbɛdi yie o. Kyerɛ sɛ, mebrɛ. Otwam a wohu no. Ama me so. Mehu no da biara. Wɔne ne yere kɔba a wohu no. Mehu no da biara. Mehu no da biara. Emu ɔden ma me. Maame, um, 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 mede, mepakyɛw, mede number bi bɛto TV no so. Okay. 26 ne, mepɛ sɛ me ne wo di nkɔmmɔ, why? Mepakyɛw, mate. Anɔpa yi, Yehowa bɛhwɛ wo, wate? Amen. Ah, ɛyɛ asɛm o, nana yaw. Ei. Anɔpa yi Yehowa ɔbɛhwɛ wo why? Ɔsɛ wobɔ odin bi. Yɛwɔ bebree a wɔn frɛ wɔn nyame. Baasɛ wofrɛ na wonyame a wɔn. Deɛ meka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ Yehowa bɛhwɛ wo. Why? Yehowa bɛhwɛ wo wate. Gyae su no a wosu no why? Mehyɛ wo nkuran ɛbɛyɛ yie. Hello. Hello. Pakyɛ wobɛbɔ wo din anaa wommɔ wo din? Ah, mɛbɔ me din. O din ne baabi a wokasa firi? Ah, yɛfrɛ me Akwasi Nsu Abioni aka Mr. Gavi. Mekasa firi Manso Dade ase. Okay, ma mentie wo anɔpa yi. Ah, me mo program no ɛyɛ me dɛ, ɛyɛ m'anika paa. Nyame nhyira mo. Nyame nhyira wo. Mepakyɛw deɛ mo ka no ɛwɔ mu saa deɛ na deɛ mmaa no ka no me side baabi nso a mɛtumi aka ne sɛ. Dabi ɛ ɛ wɔn a me no me mesrɛ wo mesrɛ wo momfa nkyɛ me wɔn a wɔn ɛmfrɛ me sisiɛ ɛyɛ wɔn a wɔn nsu kɔm a me di yɛ bi wo ato ama wo su paa frɛ me na yɛn kyekyere wo werɛ kakra wɔn na me hia wɔn. Na mo a mobɛtu fo no deɛ, ɛyɛ kakra mɛma moabɛtu wɔn fo. Ma memfa nnipa bɛyɛ mmienu. Situation bi ama wo, wodi yaw. Wodi yaw paa kyɛ sɛ anɔpa yi no, deɛ na adu na ɛden ba wote yɛn nka no, wo werɛ akyekye. Frɛ me. Deɛ nti a woresu no, na yɛnni ho nkɔmmɔ kakra bi. Lady Bishop wɔ ha. Ɔne Nyame ma bɛdi nkɔmmɔ nso so. Hello. Hello. Yes sir, mpakyɛw wobɛbɔ wo din anaa womɔ wo din? Mɛfo din me din no sɛ. Yɛfrɛ me James. Kasa firi Breman, New York. Breman, New York. Ah. Okay. Na na ayi maama me mesuro maa paa. Deɛ ɔbɛyɛ yɛ me paa yɛ asɛm ketewa. Mpakyɛw se. Na mese deɛ ɔbaa dɛ yɛ me no ma mesuro mmaa paa nyɛ asɛm ketewa. Ɔbaa ma bi akɔ w'anim. Ɔbaa me ne ɔbaa na te medɔ no ɔno nso kaa sɛ ɔdɔ me nso saa ɔnnɔ me. Ɔbaa ba ba me nkyɛn Friday Sunday ana ɔkɔɔlo bɛma foforɔ. Ah! Ɔbɛdaa wo nkyɛn Friday. Friday. Sunday na ɔkɔware bɛrima foforɔ. Yeah. Ɛtɛ ma mi sɔ ma pa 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 pa. Mipatwo ɔbɛdaa wo nkyɛn no biribi kɔɔ so. Biribi a nkɔɔ so mene ne yɛ adwuma kɔlɛt. Nsakɔ bi a Na mipatwo o. Ɔbɛdaa wo nkyɛn no sɛbe ɔma ne ɔma kwan ma wo ne ne dae. A me ne da kɔlɛt saa de no koraa akyɛn da biara. Ɛɛ ne ɔba bɛgye last hour. Nyɛ sɛ woka. Ɛna ɛkɔ kyerɛ me. Ɛno no yɛfrɛ no bachelor's night. Ɛna ɛkɔ nka biribi nkyerɛ me ɛsɛ ne sei na ɛkɔ. Dabi ɔno deɛ ɔnka biribi ankyerɛ wo na wo yɛka kyerɛ wo nka nkɔ saa awadeɛ no. Ah! Nti ma me kura sɛ mare mu ni. Ni. Ni mu ni. Ɔbɛni wote sɛ waware no ɛyɛ wo ya wodi yaw. Ɔɔ paa afi mi paa afi mi paa afi mi paa nti ɛyɛ sɛ na ɛdi ɛdi bɛyɛ bɛyɛ 2 weeks a na ɔfrɛ papa ma kyɛw. Ɛdi bɛyɛ 2 weeks na ɔfrɛ wo paa wo kyɛw. Apa ma kyɛw. Ɔno wayɛ no ayɛ ne yie. Ɛgya wanyɛ ayɛ wie nti meka ne sɛ na ayɛ yie. Ɔpani na ɛsɛ sɛ waware. Oh, awale mpo de menya ware. Na sɛ sɛ wosoro mma yi kura deɛ ɛbɛdɛ na waware. Kesi menya ware mpo. Agya Yehowa bɛhwe wo anɔpɛ yi wate. Mede number bi bɛto TV no so 26 na etwa toɔ frɛ me ɛnɛ ɛbɔ 4 o'clock a mepɛ sɛ me ne wo di nkɔmmɔ why. Nyame nka wo ho paa. Ma memfa ɔfrɛfrɛ otwa toɔ. Me dɔfo bɛn nie? Hello. Hello, IB, Mpacho, good morning. Good morning, maame. Wobɛbɔ wo din anaa wommɔ wo din? Mpacho, biribi nti membɔ me din. Fa wo din sie na ɛyɛ na wapagya wo ne kakra ma me, wate? Mpacho, yɛ mate. Na wokasa firi he? Mekasa firi Takoradi. Okay. Ma mentie wo, me dɔfo. IB, me, me bɛrima a na me ne no te, na ɔwɔ akwantuo. Me m'akyiri ba, me maame ba, me papa ba. Bɛrima yi ne me yɛ aka bi ma medwen ho a na mente ase. Ah, ayaka bɛn ni? Sɛɛ na ɔne me nua no ne akwadaa a me mafa no sɛ me god daughter da a na mennim ho hwee. Me ne me nua no te fie a na metee sɛ me nua no nyem. Mebisaa me maame, me maame nso ɔwɔ sɛ onim bɛrima koro, onim bɛrima koro, na mede me ketewa na ɔde aba abɛwo. Sɛ me me nipa no a me ne no te no ɛna ɔne me nua no ɛwoeɛ, me maame nnim, me obiara, abusuafoɔ no obiara nnim, ɛgye me nko ara ɛna na mennim sɛ sɛ ɔne me nua no ɛna awo. Aseda nka Awurade nso sɛ ɔwoeɛ no sɛ aka baabi nto ɛyɛ dɛn a ɔwɔ sɛ bɛrima ba. Bɛrima no amma na ne nnamfofoɔ a ɔmo baeɛ no menim baako ɛna mesɛ ah Dabi, berɛ a ɛyɛ wo gyina wei, ɛyɛ me nipa yi adamfo, nti mankɔ program no ase koraa, nti yɛpoeɛ na mefaa akyire ɛna mekɔ hyiaa no, ɛna mesɛ woanka ankyerɛ me, ampa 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 ɔkaeɛ a sɛ me nua no ɛne bɛɛma no ɛna awo, bɛɛma a me me ne no te a me mede no baa fie no, me nua no ne no awo a me maame nnim, me maame nnim sɛ bɛɛma no ɛne me nua no awo. Nso fie hɔ na me na me nso fie a ne yɛte nso me na makɔ han dan no a ne yɛn nyinaa yɛte mu. Metua light bill, metua water bill ɛna m'adwuma sɛeɛ. M'adwuma sɛe no mo maame hu sɛ ɛyɛ ampa seesei deɛ menni hwee bio. Wo make statement bi sɛ nkurɔfoɔ ne wo sere because of what they get from you. Ɛyɛ ampa paa. Eh, you be relevant when they enjoy from you. Ɛyɛ ampa paa. Ɛtɔ da mete hɔ nom a ɛtumi hye me. Mese me ne bɛ me ne me nua yi te fie. Me birthday, bɛɛma menim sɛ me birthday deɛ me meyɛ obi a me ne wo te a membisa wo hwee da. Wode ma me a fine mɛgye woamfa ma me a meyɛ m'adwuma mebɔ me bra. Wobɛgye adi saa bi deɛ me birthday that time no bɛɛma no sɛnde me hundred cedis sɛ memfa ntɔ pizza nso me nua no birthday ɔmaa obi yɛ order fried rice, jollof, akokɔ, gizzard, salad, nnuane assorted nko ara na wɔde baa fie. Na ɛyɛ Kwasiada, mekɔ asɔre, mebaeɛ na aduane bi si hɔ. Mebisaa me maame, me maame ka kyerɛɛ me sɛ obi na ɛde brɛɛ akwadaa no, wanka ho ahwee. Maame. Ɛnnɛ wonim, wapo akwadaa no ahyɛ me nua no ne me maame. Maame. Me nso Nyame adom, mafiri fie, ayɛ bi. Woato wo bo ase abusa wo maame sɛ ne ba paa ne wo? Woahwehwɛ mu? Asɛm a mebisaa no, mebisaa no sɛ, Ei, mama, nti woyɛ sure paa sɛ wo na wowoo me? Because ɛnyɛ sɛ ebia me tirim ɔɔden, me, me, me papa wuiɛ, me nsu. Nti me, meyɛ hustler koraa, menwie secondary school a na mede abrabɔ hyɛɛ me nsa o. Because mempɛ sɛ mobɛbrɛ koraa, nti me holdii on me biribiara sɛ me make sure sɛ mobɛyɛ okay koraa ansa na madwe awareɛ o. Nti bɛrima no koraa, mehyia no koraa, na mahan dan no awie a masiesie mu o. Ɛna mesɛ afei deɛ moanya baabi de me ti ato. Nti me focus on me ankasa m'abrabɔ ɛna m'adwuma sɛe. Dabi, mekɔdaa hospital, obiara ammɛsra me da. M'adamfo bi na tuu kaa na ɔbɛsraa me. Abigail, ɛtɔ da mete hɔ nom a ɛtumi hye me sɛ ah, menya paa a mɛtumi abue m'ano aka sɛ ɛnyɛ me maame no nso ɛnɛ wonim bosome biara ɛwɔ sɛ me mma no obiara sɛ ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee. Akwadaa no abɔ wɔn so ma ɛnyɛ hwee koraa no. Me te sɛ me na akwadaa no aba abɛtɔ me so o. Ɛna deɛ ɛhye koraa ne sɛ bɛrima no nso sesei no wobɛkɔ social media a ɔma ehu sɛ obi asɛnde me message na ɛyɛ ɔno a. Mehu sɛ obi asɛnde me message no na ɛyɛ ɔno a ebi deɛ abusua de ayɛ me no ɛtɔ da meto a ɛtɔ da metumi ka sɛ ah yɛtumi frɛ me sɛ me maame yare ɛtɔ da menya paa nka menyi m'ani koraa nso so woyɛ wɔn sɛ ɛnyɛ hwee ɛnyɛ hwee ɛnyɛ hwee mea me nua o mea me nua mea me maame. Me nua baa. Anɔpa yi mebɛka kyerɛ wo sɛ Yehowa ɔbɛhwɛ wo wate. Amen abi. Daase program no dɛ mehwɛ da biara ɛno kora nti sɛ magya asɔre kɔ. Sɛ asɛm no baeɛ no mede kɔto asɔfofoɔ anim ɔmo ka kyerɛ me sɛ mogya mu ɔduru ɛnyɛ hwee panyin deɛ wɔ sɛ ɔda ne gyimifoɔ. Magya asɔre kɔ koraa. Maame mesrɛ wo mesɔre a yɛ afrɛ me mede namba bi 26 bi na twa toɔ bɔ mmɔden afrɛ me na yɛnkasa wate. Mate, mate. Yehowa bɛhwɛ wo wate. Amen, amen. Ei. Nka mede call call eh, call Nana yɛ junior sɛ memfa baako nka ho. Ɔdɛ ma memfa last call. Yɛnti no ebia na yɛnti no na deɛ ɛba no nyɛ. Hello. Good morning. Good morning. Wobɛbɔ wo din anaa wommɔ wo din? Mpakyɛ mmɔ me din ba mekasa firi Techiman. Wokasa firi Techiman wɔ ho? Mpakyɛ. Okay, ma mentie o me dɔfo. Mpakyɛ obi ayɛ me adeɛ paa ɛyɛ me ya up to now koraa ɛda so yɛ me ya. Me ne barima bi tenae 2 years saa mmerɛ na ɔnni bi. Saa mmerɛ na mewɔ sukuu mu. Sɛ wɔma me sika koraa mpo a me ne bɛdidi no na mede bi asɛnde no. Me light bill na matua. Ɔnya adwuma meboa no ara ma adwuma no gyina a adwuma no gyina duru baabi no na ɔka kyerɛ me sɛ ɔntumi ne me ntena. Saa na otumi hui sɛ wanya ɔbaa foforo a ɔyɛ nurse a wawie, ɔsɛ baa no wɔ sika, ne maame wɔ sika nti ɔkɔyɛ n'ade. Unfortunately, me ne no gyaeɛ na menyem, na meka kyerɛɛ no sɛ menyem. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔmpɛ me ba na nsɛm yi kyerɛ no akwa no bɔ me so. Me maame no baa mu, abusua baa mu, bɛrima no mansrɛ nyinsɛn no a, akwa no, me ara na mɛhwɛ akwa no. Ɔde twitwa amanfoɔ anim, ne deɛ ɛbɛba no sɛ sɛ mɛkɔsɛe nyinsɛn no. Mesee nyinsɛn no, mekɔdaa hospital. Meda hospital na ne baa foforɔ no yɛ preparation for ɔmo wedding. Wan wanhwɛ me. After ɛɛ sɛ mesee nyinsɛn no koraa no, bi kaa mu ɛna ɔmo kɔyɛ me DNC. Bi mu anhwɛ me da ɛnda sɛ me ho te sɛn anaa gye me si akyi. Ɛna ɔde kɔyɛɛ ɔbaa foforɔ m'adeɛ. Saa asɛm yi mekae a ɛte sɛ kura mpo a na mehu bɛrima kora mpo a like mempɛ mennya dɔ mo bɛrima bi na Ɛma misuro mmarima. Ayɛ me ya adu na bɛyɛ 6 years nso sɛ na me phone no sɛ mɛware bi anaa mɛfa barima koraa wɔ asase so ha da. So ɛyɛ me ya. Saa meyɛ DNC no, in fact, ka meyɛ adwene barima no wɔ hɔ. Bi a na mesɔ mu because bi a manyɛ na wɔaba afoforɔ. Meyare da hospital na ɔyɛ ba afoforɔ ho adeɛ. Ɛnyɛ easy. Na mmom Wo yare da hospital no na ɔyɛ ɔbaa foforɔ ho adeɛ. Ɔyɛ ɔbaa foforɔ ho adeɛ, ɛyɛ bibi yɛ nso because ɔde nsɛm bi kyerɛ me. Ɔno after sɛ ɔfiri hospital ɔsɛ asɛe nsɛe yɛ ɔmfa ho wamfrɛ me bio. Ɔmmisa me hwee bio. Maame, kafra wate. Gya awerɛhoɔ ne esu bi asu. Anɔpa mi bɛka kyerɛ sɛ Yehowa ɔbɛhwɛ wo wate. Nyame nka wo ho. Um, yaw, me werɛ hɔ. Nti nsɛm wei hyehyɛ nkurɔfoɔ ho. Nti nneɛma a nkurɔfoɔ battle paa ni. Um, ma menkɔ Lady Bishop hɔ. Mɔmi, ɛnɛ Nyame ma esu. Yɛda Awurade ase, ɛnɛ yɛ Mankansuo Kwasiada. Sɛ wofa Bible na wokɔ a, wofa John 12:12. Yɛkɔhyia Yesu na yɛapagya yɛn mmɛnkɛnsoɔ na ɛnɛ yɛ ɛbɛnkwan anamboa na yɛnkɔdi na yɛn anigyeɛ nwie pɛyɛ. Ɔn sɛ asase wei a yɛte so no, wahu, sɛ woanhwɛ wiase yie a wonhu no yie. Wei mu nyinaa asɛm nti wɔ menhuu bi da. Mahu bi o. Mo maame, mo somfo baa Lady Bushop, mahu bi paa bɛyɛ almost bɛyɛ 7 years mu ara na afei deɛ asɛ Awurade ayɛ adom a me nso m'adwendwen ne ma me su afiri me soɔ. Na ɛduru baabi ara na yɛka sɛ asɔfoɔ deɛ yɛ deɛ yɛnka ho bi. Yɛka ho paa yɛhu bebree. Ɔsɔfoɔ bi resu because of ne yere nti. Ɔsɔfoɔ bi nso resu, sɔfobaa bi nso resu because of n'awareɛ nti. Na ɛyɛ a na moba yɛn nan ase a, ɛyɛ a na yɛn nso yɛyɛ yɛn ho sɛ asɛ biribi nha yɛn. Biribi ha yɛn paa nso ɛnam Kristo nti na yɛato ne nyinaa so agu. Na yɛn nso yɛreka Nyame asɛm rehyɛ mo nkuran. Ɛnnɛ me mabɛyɛ sɔfobaa yi a me nso Awurade nam adom so ama mafa bi mu yi, mede rehyɛ wo nkuran sɛ, ɛnom aduro nwu o, ɛnom aduro nwu. Ɛna ɛnhyɛ wo ho akɔmfo. Ne nyinaa ne sɛ wobɛtwɛn Nyankopɔn na woama Nyame ayɛ kɛseɛ. Da biara ma Nyame nyɛ kɛseɛ ma wo. Na ɛyɛ a na ɛyɛ den ma yɛn nuanom ne yɛn mma sɛ wɔn bɛma Nyame ayɛ kɛseɛ wɔ wɔn abrabɔ mu. Mekamfo Awurade ama wo sɛ ebi atɔ yɛ da. Mete hɔ ebi atɔ me paa. Hwɛ sɛ wo ne wo kunu teɛ na ɔrefrɛ wo sɛ tie sɛ me ne ɔbaa foforɔ da. Sɛ woretie wɔ fon no so. Na wo deɛ hwɛ wo maame. Me nso saa mmerɛ me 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 Nyame na adom me o. Na mefa me fon mede rekyerɛ wo. Hwɛ mefaa fon no sei no a ɔrefrɛ me sei no me tie me wɔ TV no so. Na meretie call no wate? Mese mate. Woretie me? Mese aane. Tie sɛ me ne ɔbaa foforɔ, ɔbaa papa, ɔbaa a ɔtumi bɔ hwɛ me, ɔbaa a ɔtumi ma me aduane di, ɔbaa a ɔtumi si me nneɛma, ɔbaa a ɔma me sika to me bɔtɔ mu, wo a anka ɛbɛyɛ wo dɛn? Saa berɛ na me ho rewoso sɛ yaa kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ, sɔfobaa o, meda mpa mu na me ho rewoso. Enti saa berɛ no ɛna mefaa fon foforɔ frɛɛ m'adamfo, ɔno nso yɛ sɔfoɔ, ɛna mede sɔ ɛyi fon no taa ho sei, ɛna mese ɔno nso ntie asɛm a me kunu no, barima no reka kyerɛ meɛ, na wo a nka wobɛyɛ dɛn? Nanso hwɛ, ɔdɔfoɔ, mehyɛɛ me ho den, mekuraa me mudie mu ara, Meka sɛ mansu a, mesuu wɔ dɛm. Nanso hwɛ, wokɔ asɔre a, the same asɛm no a wowɔ hyia no, ɛno na asɔre ba bi nso de reyɛ dɛn? Ɛrebrɛ wɔ. Wo ne wo kunu hyɛ dɛm a moreko ntɔkwa wɔ bi a mpena asɛm anaasɛ biribi ho no, the same asɛm no ara na asɔre ba bi nso yɛ dɛn? Ɛrebɛka kyerɛ. Nti deɛ mmuaeɛ na nso wode bɛma saa nipa korɔ no? Yɛnyɛ mu experience. Enti nnɛ me nso mereka bi akyerɛ wo sɛ, ɛnom aduro ngu, hyɛ wo ho so. Adeɛ baako a meka akyerɛ me nuanom mmaa ne mmarima sɛ, wonni adwuma yɛ a, ɛna wɔmmɔbɔ. Na sɛ wowɔ adwuma yɛ a, saa nnoɔma wei nyinaa no, wo werɛ bɛfi. Wobɛyi w'adwene afiri saa nnoɔma wei nyinaa ho, na woahyɛ wo ho den, na woama w'adwene akɔ w'adwuma no so. Ɛba saa a, hwɛ, me, broken heart kyee me ara maa mekɔtɔɔ kaa. Kaa wɔ aberɛ a ɛnni kwan sɛ kaa no koraa meyɛ dɛn? Metɔ. Wo deɛ hwɛ sɛ barima ka saa asɛm wei akyerɛ wo. Sɛ tie ɔbaa papa. Wo deɛ hwɛ ɔbaa a mete TV soɔ yi. Meyɛ ɔbaa ho. Nanso hwɛ barima kekaa nsɛm kyerɛ me a nɛ wo te hɔ nom na yafrɛ wo sɛ wo kunu akɔfo ɔbaa foforɔ na ɔbaa no se Wɔse wɔmpɛ nti wɔbɛsum no. Enti wɔbɛsum wo kunu aba na wɔse merekɔsum ɔbaa na saa nnɛ graduation wei a merekɔyɛ yi mede sika no rekɔsum saa ɔbaa no. Enti nyɛ w'adwene sɛ Awurade Nyankopɔn na woyɛ sɔfoɔ na yɛreka saa asɛm wei bi akyire a, ɛdeɛn na wobɛka? Ɛdeɛ ɛwɔ sɛ woka ne sɛ, ɛwɔ sɛ wopagya w'ani kyerɛ Jesus. Awurade adom, yɛhyɛɛ yɛn ho den. Ɛnnɛ meda so ara yɛ sɔfoɔ. M'asɔfodie no mfiri me nsa. Ɛnyɛ ɛno nso nti na yɛrema yɛn aba mu ayɛ dɛn? Abuo. Hwɛ, ɛduru baabi na afei deɛ koraa deɛ sɔfoɔ koraa, mempɛ sɔfo barima koraa anim ahwɛ. Mehu sɔfo barima bi a na me bo afu ara na menim sɛ obiara yɛ obiara. Saa na mmarima nyinaa teɛ. Afei na mesuro asɔfoɔ mmarima. Enti duru baabi koraa a meyɛ program mepɛ sɛ mɛyi invite obiara. Sɔfo barima bi koraa ba hɔ. Dabi dabi wɔn nyinaa yɛ pɛ. Sɛ akyire yi na wɔka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ wɔn nyinaa na ɛyɛ pɛ. Ampa ara nso ɛnyɛ wɔn nyinaa. Abi, ɛnnɛ mete afidie so rekamfo Awurade ama obi a ɔretie me sɛ. 7 years ɛmefa no 9 years ni Nyame yɛ adom a eh, April yi 25th mebɛware. Hey! Ano ɔden. Sɛ afei wote aseɛ. That's right. Meka na fidie so ama bɛrima no ate sɛ ɔbaa papa a wɔnyaayɛ no, me nso manya papa. Bɛrima papa. A wɔsuro Awurade. Nokwasɛm. Oh, enti twɛn Nyame ma w'ani bra ho so. Nsu oo, ɛnnom aduro ngu, ɛnhwɛ deɛ ɔno ɔde ayɛ woɔ no a ama wo teetee sɛ wokɔnom aduro. Hwɛ, ɔbaa no a wonim, ɔse ɔte saa, ɔne no te borɔno baako so no, mekamfo Awurade ama wo sɛ pɛ, bɔ mmɔden firi borɔno no so. Twe wo ho firi hɔnom, woanhu no a, w'ani anhu a, ɛnyɛ dɛn? Ɛnyɛ tan. Ɛna ɛba no saa nso a, hwɛ, wɔn number no a ɛyɛ a na ɛwɔ wɔn phone no so, wo phone no so, delete. Delete firi so koraa na woankɔhyia koraa Kɔhwɛ na ne ayɛ ho status ahyew. biara. Yi biribiara firi so na yi w'adwene firi ne so na kɔ w'anim. Na akɔ w'anim a, ɛyɛ dɛn a Awurade bɛma woahyia deɛ ɔno nso so ɔbɛba abɛsɔ wo mu? Ɛyɛ dɛn a Nyankopɔn mma w'aba mu mu da? Wo Yes. deɛ yɛnhwɛ Naomi ne Ruth anaa? Ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Ruth se, Menni baabiara kɔ, mɛtwɛn wo. Owuo mmɔ wo, nkwa mmɔ wo, mɛtena ase. Awurade berɛ no soeɛ, Rut kɔnyaa Boas afuom kɔdii mpɛpɛ. N'ani baa ne ho so no, na afei ɔresɛ Boas mpa, ɔreto ne mpa. N'ani baa ne ho so, na anka Rut a na ɛnni kwan sɛ Boas anim adom na ɔnya, na Awurade ama no anya n'anim adom. Yes. Mekamfo Awurade ama wo sɛ, ɛmfa wo ne kwaseabu a yɛabu wo, ɛmfa wo ne deɛ yɛreyɛ wo a woresu, woyɛ barima na sɛ ɔbaa gyaa wo a, ɛmfa wo ne sɛdeɛ ɔbaa no ayɛ wo, Woyɛ ɔbaa nso ne yɛbu wo kwasea, ɛmfa wo ne kwaseabu a yɛrebu wo, sɛdeɛ ɛteɛ biara, Awurade a ɔsesa hyɛberɛ, Awurade a ɔpagya nnipa, Awurade a ɔma ne nsa soɔ, Awurade bɛba abɛkasa akyerɛ wo, Awurade bɛyi wo boafoɔ ama wo. Hwɛ, mɛnnwene o, mekamfo Awurade ama, tie asɛm wei, ɛyɛ a na metaa ka kyerɛ me nsɔremma sɛ, sɛ barima yɛ wo saa a, ɛnwene. Hwɛ, yɛwɔ mogyaduro bi wɔ hɔ a, ɔho, sɛ wontumi nna a, tie ha, wo a broken heart ahyɛ wo, na wo a woresu a wontumi nna no, tie ha. Me deɛ, me meyɛ kɛseɛ nti, berɛ bi duruiɛ na saa adeɛ no to me a, ɔnim, mekɔtɔ apetame. Wohu sɛ ne yɛwɔ no prince. Na metɔ Biko ne Mortivite. Na hwɛ, ɛ, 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 manager, na menom a, ɔho, na menya gɛlɛ bi so. Atɔ ahyɛ ano mada. Sɛ ɔne wo nni awerɛhoɔ. Me me. Na wo de afa ho ada. Me nso broki atekye broki atekye na me di gabis. Me se bɛɛma no ani bɛba ne ho so ɔbɛhyia wo biom na ɔto ayeyɛ ayɛ akɛseɛ na w'anim nso ayɛ kama wakɔ pɛ nku kakra kama bi na ade asrasra wo body no nanso kaprɛ nni hɔ wo nni hwee nanso hwɛ w'ataadeɛ bi na ɛhyɛ wo sane sɛ ɛbaa saa no woayɛ kɛse woayɛ kɛse nso na wo wo dwene o wo su wobɛhu sɛ obi bɛkɔ akɔka kyerɛ sɛ ei Nansɛ mehyiaa wo girl yi a asɛ wagyaa me yi asɛ sesei ne ho ayɛ fɛ wo dɛ hɛ sɛ ɔbɛfa phone afrɛ wo na ɛhefa na anenam ka kyerɛ no sɛ adɛn ɛdeɛn nti na ɔhwehwɛ wo na ɛnwene ho na nsu woyɛ bɛɛma ɛnwene ho na ɛnum aduro ngu sɛdeɛ ɛteɛ biara hyɛ wo so na ma mpaabɔ ntumi wo wo a wo se wagyae asɔre no nnyae ɛnhwɛ sɔfoɔ bi ho na nnyae asɔre no Yesu Kristo din mu Yesu ne yɛsom no ɔnyɛ sɔfo. Sɛ woayɛ w'adwene sɛ woresom sɔfo deɛ, ɛnneɛ woati. Nsom sɔfo. Da biara meka kyerɛ me nsɔremma sɛ, Nsom me. Woanhwɛ a wobɛhwɛ me suban bi ho. na ade asom me, nanso woanhunu Kristo. Na mmom sɛ wode w'akoma ne w'adwene ma Kristo kɛse a, ɛno na ɛbɛboa wo. Because hwɛ, asɔfoɔ a yɛ yɛresom Nyame no, obiara ne ne su a Nyame de frɛɛ no o. Obi wɔ hɔ a na ɔwɔ akɔnnɔ wɔ wiase, ɛno ara na ɛda so ara yɛ dɛn, Ɛte ne ɛredi mu. ne nya. Enti wobɛhu sɛ obi yɛ sɔfo paa, nanso na ɔreboro adwaman. Ɛyɛ wiase a na ɔwɔ no na saa adeɛ no redi ne soɔ. Enti wobɛka sɛ sɔfoɔ paa na ɔreyɛ sei. Enti ɔdɔfoɔ, fa w'akoma ma sɔfoɔ, na adeɛ pere hwehwɛ Kristo. Ma w'adwenem nkɔ Kristo ho, na di Kristo akyi. Na me, wo maame, mese baabi nu a ade me fa a, me, me, me mɛboa wɔ. Esiane sɛ Nyankopɔn de me kɔɔ sukuu wɔ wiase, ɛmaa me huu abrabɔ mu sɛdeɛ ɛte, ɛma me hu nnipa su a yɛne wɔn te, ɛma me hu mmarima su a yɛne wɔn te, ɛma me hu mmaa bi su a wɔn ne wɔn te. Ɔbaa bi wɔ hɔ koraa hwɛ, wo ne wo kunu te, ɔne wɔ ɔfɔɔ so wura ho. Wo ne wo kunu, ɔnim paa hwɛ, mekɔwaree, na me deɛ me, ɛti ade bi wɔ hɔ nom ayɛ a na ɛyɛ fie o. Wonim sɛ fie nso nnome ka ho, efie nsunsuansoɔ ka ho. Hwɛ, me ba yi a ɔrekasa yi a, papa, ɛɛ, manager, na ayɛ sɛ ɔresu sɛ ne nua na Ne agye ne nua, boy. yeah. Wonim sɛ wɔde no asi hɔ sɛ ɔno na ɛnhwɛ bi. Enti ba no sɛ yɛmma wo nware da. Woamma w'ani ammere yɛmma wo Yɛmma wo nware nware da. da. Esiane sɛ wɔn mmom de wo ayɛ barima ɛna wo wobɔ akɔhoma na wɔn san bu wo kwasea. Kɔpa deɛ bra Enti fie. wokɔfa ba a ne yɛasɛe no. Sane sɛ yɛma wo nya barima a w'adwene bɛkɔ barima no so. Yɛma wo nya aware a w'adwene bɛkɔ awareɛ no so. Yɛma wo wo a w'adwene bɛkɔ wo ba no so. Enti saa nnoɔma wei nyinaa wɔbɛyi afiri w'abrabɔ mu. Saa nnoɔma wei wohu sɛ ɔse ne maame kaa no. Hwɛ, ɛyɛ adeɛ a wɔde adua wɔ hɔ sɛ ɔno na ɛmmrɛ mmɛhwɛ fie. Enti wonim sɛ ne nua no a wɔresan ayɛ no saa, ɔno ara bɛsan ahwɛ ne ba no o. Ɔno na ɛbɛsan ahwɛ ne nua no ba no a wasan awo no no because wo wo deɛ yɛ declare wo sɛ wo deɛ ɛnyɛ adeɛ a awareɛ ɛbɛyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ wo ya, adeɛ a ɛbɛyɛ a ɛbɛha woɔ. Nanso ntwe wo ho mfiri Kristo ho. Pere sɛ wobɛhwehwɛ Kristo no. Pere sɛ wobɛbɔ mpaeɛ. Na sɛ wotumi bɔ saa mpaeɛ no a, Awurade a ɔsesa nneɛma, Awurade a ɔbreki saa apam no, Awurade bɛbreki saa apam no ama wo nso woanya wo sɛso boafoɔ akɔ w'anim. Na ɛno na sɛ ɛba saa na Awurade yɛ w'adom na woanya kunu no bi a, ma w'ani nna hɔ sɛ aboa wɔwɔ. Ma w'ani nso nte sɛ abuburo. Na hwɛ wo ho so yie, na baabi a wofaaeɛ no a, Ammoa wɔn a wo nua ma ade wo ho to wɔn so no ammoa no. Obi wɔ hɔ a wonim ɔtu kwan paa, ɔnnya kunu nware. Deɛ nti a yɛmma no nware ne sɛ, ɔno deɛ ɔmfa ne sika nhwɛ fie. Na ɔnim no akɔfa barima a, saa barima no yɛbɛtu yɛn ani asi ne so saa ama no agyaa wo. Saa barima no yɛbɛyɛ ama no agyae wo mu. Enti ade bi wɔ hɔ a na ɛfiri fie. Ade bi wɔ hɔ a ɛyɛ fie aduadeɛ. Ade bi wɔ hɔ a ɛyɛ fie agyinaeɛ. Enti nyɛ w'adwene sɛ ɛyɛ saa kwa. Ɛnyɛ w'adwene sɛ barima no na ebia ɔreyɛ wo saa. Ebia ebetumi aba sɛ honhom mpo awareɛ koraa edi wo so. Honhom awareɛ tumi pam barima firi wo ho. Wobetumi ahwɛ barima no atumi ayɛ biribiara bi ama barima no, nanso na saa adeɛ wei reyɛ dɛn? Redi wo nya. Enti sɛ woambreki saa covenant wei, na woambreki saa apam wei nyinaa amfiri w'abrabɔ mu, na ayɛ w'adwene sɛ worefa no traa sɛ nyɛ hwee, me deɛ saa, me deɛ me fie deɛ, Saa ara na ɛteɛ, me deɛ m'abrabɔ mu, mefa barima bi a, na wabu me kwasea, mefa ɔbaa bi a, na wabu me kwasea, fiefoɔ sɛ wɔn mpene ma anware. Wɔn nya hu sɛ ɔbaa bi reba a, wɔn bɛyɛ apam ma ɔbaa no. Wɔn bɛyɛ ama ɔbaa no ayɛ adeɛ a ɛbɛha wo. Wɔn bɛyɛ ama barima no ayɛ adeɛ a ɛbɛhye wo. Enti ma w'ani mmra wo ho so na gyina wo nan so, na bɔ mmɔden sɛ saa nnoɔma wei nyinaa a ɛrekɔ so wɔ abrabɔ, wonnom aduro nwu, na mmom wobɛhyɛ wo ho so. na woabreki saa nnome no a ɛdi abusua no so no, na mmom ɛba saa a, twe wo ho firi nnipa nsɛm ho, nnamfoɔ ho, ne abusua mu nnipa bi a ne wɔn wɔ abusua mu a wɔn nso so reyɛ wo saa adeɛ no. Bɔ mmɔden sɛ wobɛma w'ani ada hɔ na woatwe wo ho ayɛ dɛn? Afiri ho. Sɛ obi se ne sɔfoɔ ahyɛ no nkɔm ama ne kunu no, ne ɔne ne ntam ayɛ dɛn? Ate. Daabi, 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 daabi. Ɛmmoa wo. Ma w'ani nyɛ dɛn? Ɛnna hɔ. Ade bi wɔ hɔ a na yɛreka akyerɛ wo nso a, nkɔmhyɛ bi wɔ hɔ a, dwene ho mmienu na hunu sɛ nne wei a ɛreba yi, ɛfiri Awurade, na nne wei nso a meretie yi, ɛyɛ Nyame na ɛreka, na fa toto ho ansa na wobɛtwe wo ho afiri barima no ho a, woayɛ dɛn? Woatwe Woatwe wo wo ho. ho afiri ho, na woama w'ani ayɛ dɛn? Ada hɔ. Obi wɔ hɔ nso so a, ɔne barima nso hyia a, ɛno nso su bi wɔ hɔnom a, ɛno nso tumi ma barima yɛ dɛn? Ɛtwe ne ho. Wonim sɛ yɛwɔ barima bi wɔ hɔ a ɔpɛ nna. wɔ mpa mu. Ɛna. Ɔpɛ nna wɔ mpa mu. Nti ɔbɛhyia na sɛ wo nso wompɛ saa nna no a, ɔbɔ mmɔden sɛ ɔredwane na wakɔpɛ ɔbaa a ɔno nso ɔbɛnya no a ɔbɛtumi ne no ayɛ dɛn? Ada wɔ mpa mu. Enti duru baabi nso a, yɛn nso yɛmma yɛn ani nyɛ dɛn? Ɛmma yɛn ho so, na yɛmma yɛn ani nna hɔ. Na me deɛ, mekamfo Awurade ama wo sɛ, ɛnka akyi mmaa wo. Ɛnnwene wei ho nkɔnom aduro ngu. Ɛnnwene wei ho nka sɛ, Seesei deɛ aduro koraa, asɔre koraa, magyae. Ɛnnwene wei ho nka sɛ, Seesei menkɔ asɔre biom. Ɛnnwene wei ho nka sɛ, Seesei koraa deɛ mesuro mmarima sɛdeɛ wɔn maame meka bi, na mese mesuro mmarima, na mese mesuro asɔfoɔ nso, seesei deɛ mensuro obiara biom. Seesei Yesu ahyɛ me den. Yesu ama me nso mahunu sɛ, sɛɛ me nso megyina wei, sɛɛ meyɛ ɔbaa. Hwɛ, wonim sɛ hwɛ, asɛm wei tumi hyee me ara ma manager, medwee ara nka meyɛ awu. Ɛkaa me ti o, wohu me sɛ nnɛ mayɛ kɛse. Lady Bishop, na Hey! asɔfoɔ nso, brokeya tete bi kye mo. Ɛkye yɛ papa. Ɛkyerɛ ma, hwɛ, wokodu asɔrdan mu koraa, asɛm bi wɔ hɔ koraa a woka na wo werɛ fi mpo sɛ asɛm no a woka no, sɛɛ woaka. Nanso so me me deɛ deɛ, wonim deɛ ɛyɛɛ me? Ɛkyee me no, na mede to dwom. Ɛ, ɛnde metumi to dwom ne asɔremma no hwɛ saa. Ne, ne yɛsu ara, asɛ Holy Ghost na aka yɛn. Ɛdu baabi a, mesɛ yɛbɔ mpaeɛ o, metumi de me, wɔn gyina mu ara, ne wɔn abrɛ so, yɛ, mese yɛmmɔ mpaeɛ, na ɛyɛ broken heart. Ɛwɔ sɛ Awurade ammoa wo a, Awurade ammoa wo a, woanhwɛ yie a wobɛnom aduro sɛdeɛ woka no. Ɛnnɛ mekamfo Awurade ama Nyame mma sɛ yɛnhyɛ yɛn ho so na yɛma yɛn ani nyɛ dɛn? Ɛnna hɔ na yɛmma yɛn ani nte sɛ aboa wɔwɔ na mmom mma ɛnnom aduro ngu. Hyɛ wo ho so na ma mpaebɔ ntumi wo na pere pɛ Nyame asɛm. Na ɛyɛ dɛn ara sɛdeɛ ɛteɛ biara Awurade bɛhyɛ ne ho animuonyam. Ebia na wopɛ me nɔmba no, ɛyɛ 0246 15 97 99, 0246 15 97 99, 0540 19 66 33, 0540 19 66 33. Mewɔ ɛserɛ so fɛ yi ase. Lake Road, ɛserɛ so fɛ yi ase. Bi a wopɛ sɛ woba me hɔ a, ɛkyene dwoɔ yi yɛ council anapa nɔnkono, nɔnan na masɔre. Ebi nso a wopɛ sɛ woba mpaebɔ ɛbenada anapa yɛyɛ mpaebɔ kɛseɛ. Efiada nso yɛ mpaebɔ kɛseɛ, Kwasiada nso yɛ som da. Bɔ mmɔden ara sɛ wode wo ho bɛma Kristo. Nni nnipa akyi ntie nnipa nsɛm. Na wotie nnipa nsɛm a woanhwɛ a wobɛhyɛ wo ho akɔmfo because of deɛ ɔbaa bi de ayɛ wo. Because of deɛ bɛɛma bi de ayɛ wo, kura wo mudie mu na ma w'ani mmra ho so. Na yere paa so sɛ dɛn ara a Awurade bɛma ne nsa so wɔ wo so. Deɛ ɛmfa ho sɛ yɛyɛ sɔfoɔ, wohu sɛ meka me deɛ akyerɛ wo. Bɛɛma tumi ka kyerɛ me sɛ yɛka ɔbaa a, wo, woka ho. Bɛɛma a matɔ kaa ama no o. Bɛɛma a metɔ petrol gu ne kaa mu o. Bɛɛma a mema no sika to ne bɔtɔ mu o. Bɛɛma a mema no aduane di o. Bɛɛma o, hwɛ, ɛduru berɛ bi wonim. Eh manager, me tu car no a oh, me tu me car, me tumi de trace me kunu na ɔbaa te ne car mu, ɔyɛ sɔfo o, na ɔbaa te ne akɔ pake, ohuu me a ɔse Auntie, na adɛn, ɔsaa na ɔfrɛ me, me me yɛ Abie o, adɛn, me se oh, me na ɛnɛ ha yi nso ɛ, ɔse oh me kɔ meeting, me kɔ meeting, hwɛ n'ano dɛdɛdɛdɛ, woanhwɛ yie ahu, wobɛnum aduro mu, enti mekamfo Awurade ama sɛ num aduro mu. Na Awurade a ɔkasa, Awurade bɛhyɛ ne ho animuonyam. Amen. Fa me number no, 0246 15 97 99, 0246 15 97 99, 0540 19 66 33. Awurade nhyɛ wo den. Nyame adom a, hɛ, 25th April, ah, me nso meyɛ brɛsing. That's Nso right. na Awurade bɛyi wo boafo Yɛbɛba bɛgyina mu. ama yɛba bɛgyina mu Yɛbɛba gidigidi. gɛ- yɛba no Na yɛasi akɔ gidigidigidi. ɔbaa papa, ɔbaa papa, ɔbaa bɔne. Aha, wo yɛbu wo sɛ woyɛ bɔne. Woyɛ papa ma obi. Awurade bɛyi boafo ama wo. Amen. Yɛ nsu hyɛ wo ho den. Awurade nka ho wɔ Yesu din mu. Amen. Amen. Tumi kye wɔn o. Asɔfoɔ broken heart no yɛ na yɛ serious. Anɔpa yi mesi Yehowa bɛhwɛ wo wate. Yehowa bɛhwɛ wo. Abadwafoɔ asa atena ase wɔ fie ha. Ɛnɛ nsɛm no a metete no ama maboto. Enti nsɛm wei nyinaa hyɛ nkurɔfoɔ ho na wɔde da dan mu su. Okay. Maame mbra ma badwafoɔ hɔ nom na um, sima tɛwtɛwtɛw na ɛnɛ yɛnkɔ yɛn nkɔmmɔdie bi so. Anɔpa yi, mepɛ sɛ m'abadwafoɔ hyɛ nnipa bi mu nkuran. Wotie nkɔmmɔdie no a na ɛkɔ so wɔ fie hanom a, na ano ɔden paa. Sis, bɔ wura mu kakra ma me na yɛne Nyame mma nkasa wɔ sɛdeɛ ebinom aboto ho ne maboto sɛ paa sɛ wo ne bɛrima te. Sister yi sɛ wagye besea de ama no. Ɔde sika no maa no Yawada Memenda na ɔte sɛ aberanteɛ no reware. Ɔdi ho yaw. Aberanteɛ bi nso sɛ ɔno deɛ girl no bɛdaa ne nkyɛn fiada Kwasiada na ɔno sɛ sɛ aha ɛ me nti wei de wei bɛrima bi de abɛkanta ɔbaa. Ne yɛnim sɛ mmaa no nko ara na bɛtumi mmarima no nko ara na bɛtumi ayɛ saa ɔbaa bi nso so ayɛ saa now. Na medi nkɔmmɔ sɛ ɛhaw pii ɛwɔ wiase 90 percent ɛyɛ ɔbaa ne bɛrima asɛm. Obi hwɛ yɛ waboto sɛ monhyɛ nnipa nkuran na yɛn nkɔ nkɔdi yɛn nkɔmmɔ no. Minister meda ase. Ɛnɛ me werɛ aho o. Mm. Na deɛ mede regya adɔfoɔ ne sɛ mese ɛnso bie m'ani awerɛhoɔ bie mu wae. Agya Onyame bɛkyɛ. Ɔbɛkyɛ ama bi aso nso bie mu a ɔfa deɛ asɛe no na ɔyɛ no yie oo ɔfa deɛ asɛe de ahyɛ ne din animuonyam. Sister ɛnɛ woama me werɛ aho na awerɛhoɔ na medie no yɛ sɛ ɛyɛ me sɛ hyɛ me me mpaboa mu a nka mɛyɛ den. Sɛ yɛ me a anka mɛyɛ dɛn? Nyame ɔnhwɛ wo so wate. Ɛyɛ o minister sɛ wagye bosea na wode ama wo kunu sɛ wo kunu mfa nkɔ na ɔmfa nkɔfa aduane mfa mbra fie. Wotee w'ani a wo kunu na akɔ akɔyɛ obi ho adeɛ. Ɔyɛ ne ho adeɛ. Minister ɛyɛ o. Ɔkɔto atopa foforɔ. Enti adɛn nti deɛ ɛwɔ wo yere no ho no nti sɛ wompɛ a nti wotene no a ɛnyɛ yie anaa? Anaasɛ sɛ obi reyɛ adeɛ na sɛ woka kyerɛ no a ɛnyɛ yie anaa? Na wofiri sɛ wompɛ nso a wotumi ma no kɔ kɔgye bosea na ɔde bosea no de ama wo na wode akɔ na wode akɔwale ne yɔnko baa foforɔ. Minister, akatua wɔ hɔ o. Asase yi so, wonnya adeɛ mfa wo ho nni da. Deɛ wobɛyɛ biara, wobɛnya so akatua. Ɛba sɛ ɛreba a, wonim sɛ dable ebia biribi bi na ato wo. Hɛ, wobɛnya so akatua. Wogye obi kunu, Nyame yɛ w'adom na woanya barima sɛ ɔwale, obi bɛtale wo deɛ ho. Sɛ wokɔ kɔgye obi yere, saa ara nso na wo nso wo deɛ obi nso bɛyɛ wo bi. Wotumi kɔgye wo yɔnko kunu. Na deɛ wobɛyɛ bio, minister baako bi koraa san yɛ me ya ne sɛ me ankasa me nua a me ne no firi yafunu baako mu na de bɛrima aba fie. Wo se saa bɛrima no a me mede no aba fie ɔno na wo ne no bɛwo. Eh ya sister, aboterɛ wate, Nyame ɔbɛkya me bi aso so, karma ɛyɛ adwuma, karma ɛyɛ adwuma nti mesrɛ wo nya aboterɛ. Na Nyame bɛkyɛ ma ebi aso wo ne w'abusua nyinaa so. Minister meda ase. Nyankopɔn nhyira wo pii um abusua sɛdeɛ waboto biara no anɔpa yi mehyɛ wo nkuran nkɔmmɔ no a na ɛkɔ so no sɛdeɛ ɛwɔ akyire ha text messages ne adeɛ a ɛba me phone so the way a nkurɔfoɔ ɛwura hɔ no ɛyɛ wiki me. Ɛyɛ wiki me wɔ studio ha paa but awurade nhyɛ me den na mentumi mfa program yi nkɔ na wie because amanfoɔ di yaw. Um, Nana Yaw Junior, me mo akɔ aba. Megye so bio Ah, mesa mesa mo akɔ aba bio. Mesa gye so bio. Um, yaw nkɔmmɔdi akɔ so. Na nsɛm hyehyɛ adaka mu. Kakra bɛn na woka kyerɛ Nyame ma na. Abigye, ɛna gyina ba fam. Honestly, ma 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 me me wura hɔ. Ɛna gyina ba fam but eh, mɛka akyerɛ ahwɛfoɔ sɛ yɛ yɛnya still I will arise mentality. Mm -hmm. Uh-huh. Despite the broken heart, mm -hmm. despite the loss, yɛnka nkyerɛ ho sɛ I believe, megye di sɛ ɛbɛyɛ yie. Sɛ mpo yɛn mpaebɔ bi na yɛnya ano ano yie, mm. anaasɛ yɛbisa adeɛ bi na yɛnte ho mpopoeɛ bi a, yɛnka nkyerɛ ho sɛ yɛ trust sɛ mm -hmm. Nyankopɔn ɔbɛyɛ ama yɛ. Amen. IBG, sɛ ɛyɛ sɛ nkurɔfoɔ bi adi hwammɔ, mhm. wɔn disappointed, so yɛaboma bu, we want to settle down. We want to settle down. Mm -hmm. We need to journey on. Yɛn ka nkyɛn ho sɛ yɛn push forward na yɛn journey on. IBG because if you don't take care, you push through the day na yɛpɛ sɛ yɛ meet yɛ yɛ destination by force. Mm. But wanhwɛ yɛ a yɛbɛhyia deɛ yɛnni kwan sɛ yɛhyia. Nti yɛn relaxe na yɛn go through the journey and I hope sɛ Yehowa bɛhwɛ yɛ sɛdeɛ ɛnwom a ɛnɛ wɔde gyegye yɛ taataa no ɛseɛ no Yehowa na bɛhwɛ yɛ. Yehowa na na ɛwɔ so ɔhwɛ yɛn na Yehowa hwɛ deɛ ayɛ a sɛ deɛ ɛdi o. Yehowa na bɛhwɛ yɛ. Because mesɔre kɔ akyire anom de obi afrɛ me phone so asu paa no wama ma boto ah awerɛhoɔ o but Yehowa ɔbɛhwɛ Yehowa Yehowa na na wɔsɔ hwɛ. Kwaku bɛnkyeɛ ɛ biribi abɔkɔɔ deɛ ah na adeɛ wo nso waboto ah sɛ menim sɛ wobɛma me power o Wasɔ mic no saa mepatwɔ ne mic no si so kama eh, kwaku ɛne nyame mankasa wae mm. Papa meda ase. Yeah. Na yɛse Awurade nim deɛ eye mhm. ɛna ɔyɛ ma ne mma. Nsɛm a yɛatete nnɛ yi no, ɛyɛ yaw ba yɛmfa biribi mfiri mu wɔ Nyame mu. Mm. Awurade wɔ hɔ yi, ɔmma obiara adeɛ a ɛbɛha no wɔ abrabɔ mu. Hu wo ho sɛ saa barima no a wagye ɔbaa nsam sika a ɔde rekɔware no, ɛyɛ w'adesoa na wagye rekɔ n'awareɛ mu no. Ɔbaa no, mɛma no nsu, mɛma no ndi awerɛhoɔ, ɔnhurihuri, ɔnsere na ɔnyi Nyame ayɛ. na ɔnhwɛ awieeɛ berɛ no mu deɛ ɔbɛba abɛpa ne yɔnko akyɛw. Awurade, wamfa obiara amma sɛ yɛmmɛsisi no o. Ɛna Awurade nso wote hɔ no sɛ wokuta adwen bɔne a, Awurade wɔsɛe wo nnwuma. Enti wo ara dwumadi a woadi a wogye wo yɔnko baa nsam sika de akɔware ne yɔnko baa sɛ n'ani ngye na wei werɛ nho yi, mɛma no nku ne ho, ɔnhyɛ ne ho den. Because saa barima bi sei koraa no ebia nka wɔbaa w'abrabɔ mu a na nka abrabɔ sɛeɛ na ɔde rebrɛ wo, wo ne w'abusua. Saa ara nso na ɔbaa no a wo wama barima de n'ani ato wo ho so a watete sika ama wo na wo nso wonim sɛ woa use w'adwene ama no, wompɛ no na wadi ne sika, wompɛ no na woma no nya ahotɔsoɔ sɛ wo ne no bɛbɔ bra, ɛnnɛ wo nso wode no asim no. Bɛrima, mɛmma wo werɛ nho. Sɛnea owia yɛeɛ no, saa ara nso na anadwo ɛbɛyɛ. Mɛmma wo werɛ nho koraa, na Nyame mmerɛ no, ɛno ne mmerɛ pa. Awurade no, ɔmma wo nkɔ baabi a wo ho bɛkyere wo, saa ara nso na Nyame no, ɔnyɛ adeɛ a ɛde wo bɛkɔ ɔhaw mu. Saa ɔbaa bi sei no, wo mpena atweɛ mu mpo, hunu the way a na ɔsi fa ne wo teɛ, na nka ɛyɛ awareɛ a. Hyira no na ɔnkɔ, na awieeɛ berɛ no, ɔno ara san bɛba akyire abɛhunu sɛ wayɛ mistake, na agyinaeɛ a ɔtuiɛ no, Ɛnyɛ agyinaeɛ pa. Mehyɛ ahwɛfoɔ nyinaa nkuran a ɛnnɛ anɔpa yi wɔn werɛ aho sɛ wɔn nhyɛ den na Nyame mmerɛ ne mmere pa. God's time is the best nti obiara nhyɛ ne ho den. Boss meda ase. Nyame nhyira wo paa abusua me ba Kwaku Bɛnkyeɛ ɛna wotee ne nka no right um, me ne wo bɛ abɛdi nkɔmmɔ ketewa bi ɛnɛ nkɔmmɔ yi a yɛdi yi ama nkɔmmɔ bi aba me tirim na meba sisi a na abusua yɛasa aba yɛ second segment no so yɛba abɛdi nkɔmmɔ na saa part wei no yɛ a na yɛ me dɛ paa eh, ma menyi me spectacles no koraa na mentumi hwɛ abadwafoɔ anim yie right eh, medɔfoɔ ha yɛ Sompa 93.1 FM Sompa TV so san so nie yɛdi awerɛhɔ kakra na yɛde ato baabi kakra nti mesrɛ wo uh, boto a waboto biara no ɛne yɛnsere kakra mm, yɛaso hye now wohwɛ nkɔmmɔ a ɛrekɔ so yi a Mebisa sɛ, enti mmaa ne mmarima, ɛhefoɔ paa na ɛbu wɔn yɔnko kwasea paa wɔ abrabɔ mu? Mmaa ne mmarima, ɛhefoɔ na ɛbu wɔn yɔnko kwasea wɔ abrabɔ mu paa? Ɛ, mebia ahoma no atom sima nnum. Mmaa, momfrɛ me. Wodɛ, mmaa, mmaa five mfrɛ me. Mmarima five. Woyɛ ɔbaa. na wodi nokorɛ a, sɛ mmaa bu mmarima kwasea kyɛn sɛdeɛ mmarima bu mmaa kwasea a, ka kyerɛ me. Ɔde n'ani ato wo so, ɔse fa me yɛ wo hwan hwan dɛn dɛn, wadu kwanta twɛn me na me ne wo na akuro, me ne wo na akuro yɛ afei deɛ ɛkɔyɛ a wakɔware ɔbaa foforɔ. Eti mmaa ne mmarima no, ɛhefoɔ paa na ebu wɔn yɔnko kwasea? Ɔbaa bɛtumi agyegye bɛrima bi sika di, wɔyɛ container ama no, asesa nneɛma agum, ɛ ɛ hairdresserfoɔ mekyia mo o. Hairdresserfoɔ yi, hairdresserfoɔ yi, hairdresserfoɔ yi, anɔpa mu ho yɛ. Seamstressfoɔ mo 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 ho yɛ. Yɛde gay akɔ sua adwuma sesa nneɛma yɛ ayɛ container ne ade nyinaa wie yɛ ɔso ɔnyɛ me spɛkɛ. Ɛ bra wo ho te sɛn? Wo ho yɛ? Sista yi ne kye bayerɛ na ɔde hwɛ wo sukuu. Ahwɛ wo sukuu aa afei deɛ wo nso yɛfrɛ Nana Yaw Junior. Sɛ woyɛ accountant. Accountant deɛ ɛ me me ɛ sista wɔkye bayerɛ nyɛ me spec. Na time a na ɔhwɛ wo sukuu no na anim sɛ ɔnyɛ wo spec. Ɛma ne mmarima ɛhefoɔ ɛna bu wɔn yɔnko kwasea paa yɛtwe mpena de akɔwura awadeɛ mu a Onim paa sɛ sister ɔmfa no nkosi hwee. Hmm, na Lumba wɔse wayɛ dɛn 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 dɛn. Hmm, sister wonim sɛ ɔnwaa no. So style wɔ wiase biara wayi no. Nti bɛyɛ nti bɛrima foforɔ no ɔkɔ ɔkɔ ware no. Wa wama no adwuma o. Yaw. Enti dwuma kɛseɛ. Ɛma five mfrɛ me. Woyɛ ɔbaa, baa bi asɛm a wobɛka yi, mmaa paa bu mmarima kwasea, wo deɛ yɛmmɛka nokorɛ. Na deɛ paa ne wo nyinasoɔ, obi a wofrɛ me a wowɔ sima baako, me din ne Asomasi, mmaa, oh yɛbu mmarima kwasea paa. Mmarima, yɛn yɛbu mmaa kwasea paa. Seesei mefa mmaa five, mewie a na mafa mmarima five ne aba abadwafoɔ hɔ. 0551 wɔn aba so dada right hello mi dɔfo bɛn nie. hello. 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 ah okay ma ma o ma mi ntie o wo di ni baabi a wokasa firi. Ah, mi fẹ́ fi nkran. Nkransa yɛ fira o sɛn. Pàṣẹ fẹ́ mi Paulina. Maame Paulina ma mentie o, mmaa ne mmarima, ɛhefoɔ na ɛbu wɔn yɔnko kwasea paa wɔ mpenatwe mu? Paapa, sɛnea yɛayɛ no ɛfata ne nyinaa no, ɛne sɛ ne di Oh, kan. mepakyɛw, dane wo ho yie na, dane wo ho yie ma me, dane wo ho yie ma me na. Ɛne berɛ, ɛne berɛ, ɛne berɛ, firi mpɛ berɛ, sɛ nea ɛtɔ so, lawyers, judges, awareɛ ne ɛbɛgu a. Ɔbaa no bɛɛ koraa ne bɛɛma ahe nsuo nsuo bɛɛma ne ti nkaeɛ ne nan nkaeɛ ne ɔbaa kora na bɛɛma no ayɛ agyapadeɛ ɔde ne wakyi na ɔnim sɛ ɔne ne gya agyapadeɛ ama Na sɛ ɔbaa no ɔyɛ ɔbaa nso ɔkasa sɛ ama mmaa ayɛ ni bra deɛ. ayɛ baa no dɛ. Sister yi ka nokorɛ. Wobu mmarima no kwasea paa nam sɛ. Maame, na sɛ wo woyɛ ba basia, woyɛ ba basia, nanso nokorɛ nokorɛ mu no. Ne mmarima no to yɛ. Nti, sɛ sɛ wobu nea ɔmfa nyame a, wotumi ware bɛma ɔnna bi ne ndɛ nyinaa. Meda ase. Ɔyɛ ba basia, ba wɔ sɛ mmaa. Mmaa bu mmarima kwasea papa. Na nkanka sɛ agyapadeɛ sɛ maba mu. Mm. Hello. Hello. Mbatwa wo din ne baabi a wokasa firi. Ɛma ne mmarima ɛhefoɔ emu hwan ɛna ebu ne yɔnko kwasea paa wɔ abrabɔ mu? Mmarima ntaa kwasea paa. Mmarima ebu mma no kwasea. Aah mɛma bu m'akwasea. Ɔnni bi a, ɔnni sika a, wɔnim sɛ wo na wɔnim wo, wɔnya sika a, wɔnim ɔbaa kala a wɔpɛ. Afei wɔbɛkyerɛ wo ɔbaa a wɔpɛ no. Ɛmma no. Na sɛ mmarima no nni sika deɛ a, ɛnneɛ wo na Awurade afrɛ wo ama no. Ahaa, wo na wɔnim, wo na Nyame ama no, na wɔnya sika a, woyɛ no bonsam paa. Wɔnya sika koraa a, yɛ aka. Na wɔnyi sika de ano yɔnko nam. Ei Nana Yaw Junior deɛ mode yɛ mmaa no no no. Maame meda wo ase pii why. Ɛbɛba so. Ɛbɛba so. Ei! Hello. Ɛyi nso owu yie paa. Ɔno ana ɛna ɛka sɛ yɔn yɛn kɔ sɛ two. Good evening, good morning. Good morning, me dɔfo bɛn ni o. Mpakyɛw me din de Abu mekasa firi Techiman. Yɛfrɛ wo sɛn? Abu mekasa firi Techiman. Dabi wo yɛ bɛrima mefa mmaa ma mmaa no mmra why? Wate. Okay now no mefa mmaa nko a menya mmaa bɛɛ seven koraa na mefa mmarima seven a ne yɛaba abadwafoɔ one ho. Hello. Mpakyɛw good morning. Yadeɛ na awusima wura anaa ho te sɛn? Nyame adom o mpakyɛw mo nso ɛ? Bɔkɔɔ maame na wo kasa firi he? Mpakyɛ me kasa firi Kumasi Asafo. Ok, ma me ntie o, mmaa ne mmarima, ɛhefoɔ na ebu ne yɔnko kwasea paa wɔ abrabɔ mu? Mmaa bu mmarima kwasea paa. Mmaa bu mmarima kwasea paa, wɔ ho? Mpakyɛ aane, wɔn bu mmarima kwasea paa. Mm. Because onim sɛ nipa no a ɔne no te no, anasɛ nipa no a ɔrebɔ ne ho ka no, ɔnware no, nso no, ɔgyegye n'anim. Nti mmerɛ nso sɛ sɛ barima no bɛware no a, na wahyɛ aseɛ da suban bi adi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛpisi barima no off. Na ɛtɔ da bi koraa mmarima no koraa mpo no deɛ ɔbaa no yɛ no wɔnhu o, nso still no ɔso saa aba no ara na ɔpɛ na wayi no ama. M'adamfo bi se ɛnkyɛ ɔbɛma ne boy invitation card. Waka kyerɛ wo? Waka akyerɛ me, me ne no akasa bɛyɛ one year ni sɛ wɔngyae, wɔse ɔbɛma no invitation card. Wɔkɔware bɛrima foforɔ. Wɔkɔware bɛrima foforɔ. Ei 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 na di asɛm koraa ni. Na deɛ gya no no ɔnkɔ yi. Maame me de wase hwɛ me ɔn maka kyerɛ mo sɛ me TV ne radio adwuma a meyɛ mede no korɛ ɛna bɛ yɛwɔ mma bi mu ɛma ɛma kan ɛ ewiase yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛma ne mɛma hefoɔ na ɛka no korɛ. Hey! Okay. Hello. Okay. Yɛbɛdi ne ho nkɔmmɔ da bi. Ba mmaa ne mmarima ɛhefoɔ na ebu wɔn yɔnko kwasea wɔ abrabɔ mu. Wo sesɛn? Mese kyɛnsee na ɛho abu asoɔ na aba no. Na sɛ kyɛnsee na ɛwɔ system no mu no ne mu asoɔ na aba yi. Aba no na ɛno ano no wokɔtɔ ɛ abɛti kyɛnsee a ne tua no nti mmarima no yɛne yɛne yɛ mmaa mo akatasoɔ nti na ano no mo mo yɛ kyɛnsee no ne yɛn nso yɛyɛ akatasoɔ nti ɛno ano no na sɛ sisi a ne yɛ sɛ yɛafɛ ho adwene deɛ mo de bɛyɛ deɛ ɛbɛyɛ mbu afie aka na ano no. Ah na sɛ mete wase yie a mmaa ankasa reproduce. Saa na ɛte. Nti wobu ɔba kwasea baako obebu wo ten. Saa na ɛte. Yɛn de baako pɛ yɛn no wobubu yɛ bebree but baako pɛ ne yɛ one shoot ne yɛ bɛ ma so no na ɛte sɛ Ghana ha nyinaa obiara bɛte. Ɛ sister wam sɛ w'ani yɛ den paa wɔ ho. Mɛ ɛna ɛnyɛ sɛ wo kɛyi. Aba ɛ na obi abu kwasea pɛn. Ɔno yɛ bebree but ayɛ sɛ me sister ma fa mo adwene sister mpɛ sɛ me gyae na ma fa back. na makɔtena club baabi. Menkɔyɛ hwee so mɛtɔ pressure ama wo saa. Tɔ pressure ama no. Ɛɛ me ma wo tɔ pressure ba bi bio. Mi ni mu ma mɛtɔ pressure na ama wo. Nyame hyira wo wae. Yo, me da ase, me da ase. Maame nso baeɛ wɔ se hɛ ɛnɛ mmarima a maba no mo so mmaa na monyɛ no mo so mo nka nokorɛ yɛn nso yɛbɛtwa mo ntorɔ. What you order is what you get. Ei, ate aseɛ. Hello. Hello. Bàtà wo di ni baabi a wokasa firi. Woyɛ ɔbaa anaa woyɛ bɛrima? Meyɛ ɔbaa. Ok, maame ma mentie wo paa. Ɛmma ne mmarima, henfoɔ na ebu ne yɔnko kwasea paa wɔ abrabɔ mu? Mmarima bu mmaa so. Eti me wode wɔ m'ani a. Dabi, yi baako, yi baako. Yɛmfa foforɔ. Sɛ woba a, ɛnyɛ boturobodwo. Sɛ wobɛkasa ma mmaa a, kasa ma mmaa. Wobɛkasa ma mmarima a, kasa ma mmarima. Bu ma kwasia, mmarima. Me dɔfo bɛn nie? Hello? Oh, ma memfa ɔbaa bɛɛ memfa ɛmaa no nkɔ ei dabi ɛmaa bɛɛ ten na afrɛ ɛmaa ɛmaa na ɛkasa no hello hello. Yɛfrɛ me Akos, Akos. Maame Akosua, wo kasa firi he? Akyɛ ma Bantama. Ok, Akos, mmaa ne mmarima, ɛhefoɔ na ebu wɔn yɔnko kwasea paa wɔ abrabɔ mu? Ok, yɛn mmienu nyinaa. Dabi, mepɛ sɛ wo peke baako. Ɛyɛ den a ɛntumi nyɛ pɛ. Aha, yɛntumi nyɛ pɛ. Baa sɛ, me deɛ gye me na mɛyɛ dɛ mɛka no. Pɛ sɛ wo ne bɛrima atena saa, me kunu o. Wo ne no atena saa ara menya woo da. Na mehwɛ sɛ ɛnɛ animdeɛ aba, na ebia me kunu de me bɛfa baabi na ebia mayɛ dɛn, mawo. Ɔde akɔma ɔbaa foforɔ. Deɛ mmarima no yɛ no no. Kafra. Kwaku yɛnkɔ mmaa no hɔ. Yɛnkɔ mmarima no hɔ. Hello. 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 Right. Um. Hello. Hello. Oh, now we are man last caller. Why? If I show. Okay. Yanko, mami ntie o. Daddy mpacho. Mmarima no, wɔn na ebu yɛ kwasea paa. Mmarima bu mmaa kwasea paa. Ada obi abu kwasea? Ɛde ebia na deɛ me makɔ mu no nti na ebia mede ka saa deɛ. Ɛhɛn, deɛ na wakɔ mu? Kwasea buo bɛn no no, ma mentie mu. Me, me na anɔpa no mefrɛ wo no. Ah. Loan 5,000 ama wo. Ma wo nkora mmienu ama wɔn yɛayɛ mu operation. Yes, yes, wo ne yɛ akasa. Na sɛ wo wo take ne sɛ mmarima bu mmaa kwasea ɛkyɛn sɛ mmaa bu mmarima kwasea. Na wo se de akɔyɛ wedding deɛ a, ɛde asɛm wei deɛ mmarima sɛ sisi a mehu sɛ bɛrima nam hɔ a mehu no sɛ ɔbaa o. Ne wiase a metaa sɛ wiase ɛyɛ wedding a mehu sɛ ɔmo yɛ mehu mmarima no sɛ ɔmo yɛ mmaa. Hey! Akɔ daddy deɛ bɛrima no deɛ no sisi a mehu bɛrima bi a mehu sɛ ɔbaa o. Saa? Sɛ mentumi twam na obi frɛ me sɛ Kyɛ sɛ yɛma wakɔnɔ koraa yera. Me. Dabi dabi dabi. Mate meda ase. Mepa kyɛw um, kwaku prepare mɛma no ma meba. Hyɛ mo bo ɛsan hyɛ mo yam. Right uh, this time we mo ɔbaa bi amfrɛ. Sima bɛɛ nson a ɛwɔ m'anim yɛ mmarima no dea. Mmaa no yɛ a na mema time a mehyɛ da ma mo bi paa because mmaa me mepɛ mmaa asɛm paa. Mmaa mepɛ mo asɛm. Mmaa deɛ medɔ mo o. Ah, na mo nim deɛ nti a medɔ mo. Ɛyɛ Akua Gyamfo antia. Nyɛ ɔno nti anka ɛsɛ me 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 me. Akua Gyamfo antia. Right. Ma me nkɔ mmarima no aso ɛyɛ. Ma ɔbaa bi amfrɛ. Mhm. Hello. Hello, good morning. Yes, sir. Mpacho, odi ni baabi a wokasa firi. Mpacho, me din di Selman, me kasa firi Delta Region. Okay, boss, ma me ntie wa nɔpɛ yi. Eh, mpacho, yɛsi antu a da ɛma ɛma bɛma kwasea paa. Saa? Ɛyɛ ampa, me bra. Deɛ nti ne wo nyinasoɔ? Ɛɛ, ɛni aka sɛ yɛde anto wɔ ama. Me ne ɔbaa wɔ nkɔla no. Mahwɛ nkɔla no sɛ wɔn six years, baako wɔ nine years, baako wɔ eight years. Mɛyɛ kasakasa ama ne ntɛm a, wapate ne nya. Ade sɛ abɛne ne sɛ nkɔla no nyɛ ne ba. Ɛsɛ asɛm ne da kɔ kɔkɔ. Ɛma mo bɛn ya paa. Sika ne sɛ anto wɔ a. Okay. Wɔsɔ ɔno deɛ ɛma no nkwaseɛ bu na ɔmo de bu mmarima no. Ano ɔden paa ɔyɛ bɛrima. Ɔka bi akyerɛ mmaa no. Hello. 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 Bàtà odi ni baabi a wokasa firi. Okay, maame ntie o. Nokwasɛm ne sɛ, mma bu mma kwasea papapaapa. Saa? Papapapaapa. Wode papapapa koraa saa taa toɔ. Chairman, Yii, mepakyɛw, dane wo ho yie kakra ma me, wo line no mu breki breki. Mepakyɛw te me nka? Ah, mete wo nka paa. Ɔbaa wo baako, wakɔfa no bɛtena wo nkyɛn. Na ɔhwɛ no. Ɛyɛ no sɛ m'ani na ne ba no papa nkyɛn. N'ani sɛ ah agye. Imagine wahwɛ no ho ayɛ saa yie no. Asɛ n'ani asɛ ho n'akyi ɔkɔ ne ba papa nkyɛn. Nti imagine mmaa. Akɔtwe akɔtwe afam. Akɔtwe afam. Ada ebi ato ana? Ebi ato ana? Ne line no ɛ breki. Ebe tumi kyare ɛsɛ wɔ kuro yi mu. Hello. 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 Yes, I'm Pacho. Afidie bi wɔ wo nkyɛn. Dwom no ma me wae. Hello. Yes, sir. Wodin ne baabi a wokasa firi. Mekasa firi Badwani. Ma me ntie o paapa. Ɛyɛ a na mmaa no bi wɔ hɔ na wɔn tena hɔ bɛn wɔn wɔn sɛ wɔyɛ gyimifoɔ. Mmaa no bi dwen sɛ mmarima no yɛ agyimifoɔ. Mm, saa na ɛyɛ wɔn adwene yɛ wɔn. Ei paapa na adɛn na Kwasiada nɔpa sei wo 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 wo. Mm, oh, ɛyɛ ampa o. Saa. Wo ne nti na wo wo dɔ no na wodwen ne ho anɔpa wie na anwummerɛ nyinaa no, ɔno mfa wo nyɛ hwee. Nti sisi a deɛ mehu ne sɛ nti nipa sɛeɛ ne nipa kum no ɛtu ntwa da. Oh paapa ɛno deɛ mesrɛ wo twe san na ɛno no deɛ na ɛkɔku no. Ah na ɛsɛ ne deɛ sɛ kwa bebree ɛfa so de kum ɔkra. Wɔsi dɛ. Wosuo no a ɔnka hwee. Mepakyɛw aha deɛ menku nipa wɔ ha nti twe w'ano san wae. Mate meyo matwe asan. Meda ase pii. Matwe asan. Nti ɔno nso ne kwan a ɔbɛfa so abɔ so no na ɔno nso abrabɔ ayɛ ɔbasaa. Nti saa na ɛbɛkɔ so saa kɔpɛ sɛ wiase bɛkɔ awieɛ. Nti no mma no nhu sɛ ne wo nipa tena wo wodɔ no a, ɛno nkyerɛ sɛ wagye mu. Nti ɔbɛyɛ wo deɛ ɔpɛ biara. Mma nipa nipa nyɛ hwee. Ah, cha, chairman, obi de bi adi wo ho? Oh, bebree kwa, bebree. Kafra, wate? Hwɛ, bebree, bebree, bebree. Na sɛsɛ deɛ woanya wo dɔfo anaa? Oh, dɔfo no deɛ me, mewɔ bi. Oh, mewɔ bi. Na wo sɛ, sɛ ntaba yi mpepefoɔ no, me, mehu me kura na me, me nyɔnkofoɔ me nam no masa. Deɛ ma mma ne wɔ fa mu no, Mm. ɛyɛ awerɛho. Kafra, yɛmfa ɔfoforɔ. Ei, ɛma bate wei metaa mo akyi kakra nso mo yɛ lusu o. Ah, me, me, because, hello. Hello? Yes, sir. Mpakyɛ wo din ne baabi a wokasa firi? Ah, mpakyɛ mekasa firi Kumasi. Wokasa firi hen? Kumasi boɔ ho. Okay, ma me ntie o. Ɛma ne mɛma, hwan na ebu ne yɔnko kwasea paa wɔ abrabɔ mu? Ɛma bu mɛma kwasea paa ɛwɔ abrabɔ mu. Dɛn nti, dɛn nti na wokasa ɔpanin? Deɛ nti a mekasa ne sɛ, sɛ ɔbaa wobɛtumi afo ɔbaa ahwɛ na ahwɛ na n'adwuma sua mu biribiara mu. Ɔhu sɛ wayɛ mmerɛ no, ɔno na ɔbɛyi wama. Ɔho. Wɔn sɛ yɛ mmarima so deɛ, ɛfiri 50 years kɔ no, ne ayɛ mmerɛ. Ɛfiri 65 to 50 no, wɔn ayɛ mmerɛ. Adwuma koraa yi adwuma asɛe. Ebi a wɔmpa mu koraa so ntumi nyɛ yie. Ɛne saa no sɛ wɔn so na wɔbɛyi wama. Mmarima nkafra. Me deɛ adeɛ a ayɛ me ya paa ne sɛ mmaa no bi abɛko atia mmaa wɔ afidie so o. Mano afoo. Hello. Hello, good morning. Good morning. Bàtchɛ odi ne baabi a wokasa firi. Yɛfrɛ me Nana Poku Ɔdze Tukɔm Menti. Okay, Nana ma mentie o. Hmm. Eh, Nana na adɛn na wogu ahome kokoɔ sɛ yie? Deɛ ɛnɛ. Hwɛ, ɛma na breaking the line no. Nana da no ho yie na ɛma ne hɛ breaking the line no. Hello. Yes, mpatsɔ da ne ho yie kakra na mintumi mente wo nka. Wo line ne breaki. Mpatsɔ ɔte me nka. Ɛdam, yɛnkɔ. Mese deɛ mɛdi wobɛgye adi sɛ n'adwuma nyinaa ɛno ano wɔfrɛ mpɔ na ne yere ɛyɛ adwuma low ɛyɛ ɛmɔ no. Ah, nana line ne breki. Yɛmfa mmarima no bɛyɛ mmiɛnsa nka ho. Hello. Hello. Mpatsɔ woyɛ ɔbaa na woyɛ bɛrima? Mpatsɔ meyɛ ɔbaa. Eh, dabi na yɛ mmarima na ɛfrɛ, ɛma bebree afrɛ. Oh, eh, okay, mmarima wɔn fie asɛ me nfa wo nti wo deɛ ma yɛn ti o. Ɛma ne mmarima hefo na ebu wɔn yɔnko kwasea. Mpatsɔ, ɛmaa bu mmarima kwasea. Ɛmaa bu mmarima kwasea. Paa. Maame, wo nyinasoɔ ne sɛn? Ɛbrɛ bebrebe a ɛma ɛbrɛ bebrebe a mmarima ɛbrɛ no, ɛmaa ne nhu. Ɛmaa ne nhu koraa because ɔbaa bɛrima bɛware wo biribiara bɛrima na ɛbɛyɛ ɛde ama wo. Sɛ da ko koraa bɛrima no anyɛ biribi a na ɔbaa no complain sɛ na bɛrima no nyɛ hwee. Ne werɛ fi dodoɔ no a bɛrima no ayɛ ama no. Nti me deɛ deɛ mɛtumi aka ne sɛ mmaa no bu mmarima kwasea. Nti yɛ a na woyɛ ɔbaa a woahwɛ wo ho so yie na woanya nkaeɛ ama barima. Meda ase. Nyame nhyira wo wai. Nkɔmmɔ yi a medie yi mepɛ sɛ mebie nnipa ani wɔ abrabɔ mu. Sɛ woyɛ ɔbaa na woyɛ kwaseabuo nipa a sakyera w'adwen. Ɛna woyɛ bɛrima nso so bu baa kwasea nso sakyera w'adwen. Na yɛto aba no deɛ ɛma no yɛ lusu. Hey! Hello! Hello, good morning. Good morning, sir. But you didn't baby a wokasa firi. Oh, me didi akra na mekasa firi Kenya fi abiri. Okay. Nti o papa. Wɔ nyame hyira mo dwuma pa mo dwuma Ghana man ne Asanteman. Nyame nhyira wo nso pii. Yɛka kwasiabuo mu kwasiabuo paa. Mmaa bu mmarima nneɛma kwasea paa. Ɛno no deɛ yɛ kwasiabuo mu kwasiabuo paa. Ah, kwasiabuo mu kwasiabuo paa ɛyɛ mmaa. Nkankan sɛ nipa nso sɛbisɛbi wɔn ɔbaa nso na sɛbisɛbi na wɔadwuma ahye. Ɛno koraa de wawu koraa nkɛyɛ. Ɛho nso so sɛ ma na wɔadwuma nsɛeɛ ne ne ebi a na ɔne nipa na mo asetena yɛ kama. Nti w'adwuma w'adwuma bɛsɛe a, oo ɛhɔ na ɔbaa no bɛkyerɛ wo sɛ aa deɛ wɔ koraa wonyɛ obiara. Mm. So hmm nipa sɛ bia ɔne ne te hɔ ne bia ɔna bɔ akɔ eti adwuma asɛe ɔna bɔ akɔ ma ɔne biribiara bɛmmɔ nkonnwa asɛe wasesa no ɔne biribiara ti wasesa bɛmmɔ ti biribiara so w'adwuma asɛe ɔna bɔ akɔ ma biribiara ɛhɔ na ɔbɛkyerɛ wo sɛ sɛ ɛwɔ koraa wonyɛ biribiara. Ɛhɔ na wo koraa ahwɛ a wobɛnu ho koraa sɛ ɔwaree no. Nti mmaa koraa mpo deɛ ɛtɔ da bi a yɛ a na ɔbaa te a ɛtɔ mmerɛ bi a na ɛyɛ ahommɔborɔ na ebi a yɛ a ɔne ne ne te ne sɛ bi a. Ei ɔpanin dɛ de wɔka so mo. Yɛ a meka mekyerɛ wo ɛdu ba ɔbaa deɛ wo ba no na ɛtɔ mmerɛ bi a deɛ aka ne yɛ ahommɔborɔ o. Ɛnyɛ dɔ bi. Nyɛ dɔ bi a. Nyɛ easy. Ɔpanin mi da ase. Kwaku bɛfa mɛma sɛ na aka ho. Yɛmfa tu nka ho. Okay. Hello. Ado. Hello. Hello. Yes, ɔpanin mpacho afidie bi wɔ nkyɛn dwom no ma me anaasɛ twe ho koraa na yɛnkasa. Wodin ne baabi a wokasa firi? Pacho yɛfrɛ me Bernard mekasa firi ho Tarento. Okay, uncle ma yɛntie w'anɔpa yi. Yoo ɛma ɛma bu mɛma kwasea papapapapapapa ɛma bu mɛma kwasea. Wobɛ ɔbaa ho ayɛ bibiaa ma no ama ne sika sɛ ɔmfa nhwɛ gya ɔmfa nhyɛ gya wopɛ ne yie yɛ pɛ ne nkɔsoɔ wopɛ sɛ ɔne ne bɔ bra awie wobɛ akɔhwɛ na ɔyɛ mɛmasɛm na ɔtwa ne ho foto na ɔde ma bɛma foforɔ kyɛ sɛ ɔpɛ bɛma wabɔ ne brɛ ɔwɔ sika ne bibiaa. Ɔyɛ twa sɛnde. Mese woyɛ biribi a ɔnyɛ ready sɛ ɔbɛsesa bi ɔbɛsɛ didi w'atɛm pɔtɔɔ mmaa deɛ mmaa na ɛbu mmarima kwasea. Paapa nyame nhyira wo anɔpa yi why. Ayo me nso meda ase aho. Wei yɛ reality talk ɛna yɛredi nkɔmmɔ yi eh hello. Hello. Yes sir, mpakyɛ wo din ne baabi a wokasa firi. Yɛfrɛ me Tiriki, mekasa firi Tahwi. Yɛ so wɔtwe no baako ntɔmmra. Ok paapa ma me ntie o ɛwɔ yɛn nkɔmmɔ yi a yɛredi yi. Hmm papa makasa o makasa na mode nsa nso ato dwa. Hmm. Ɛnyɛ nyinya nso wopa asɛm a meka yi mhm. ɛna me me papa baako kaeɛ no biribi biara ma ɔba ɛnyɛ ne fɛ wobɛboa me fie adwuma mu bie mu ɛnyɛ ne fɛ da. Nti ɔba deɛ woyɛ bɛɛma a wo nso wonya sika ma ɔba nhu wo sika mu cos ɔba hu wo sika mu a ɔnfa wo nyɛ hwee ɔno nya sika nso ne ɔnfa wo nyɛ hwee nti ɛmaa deɛ kwasiabu mu kwasiabu mu kwasiabu mu kwasiabu paa ɛna mo buo mo ne nyame nyɛ adwuma. Agya da yɛ bu kwasea. Ɛnyɛ easy o because Wo deɛ wo bɛyi w'akoma mu fann, wonya wo sika a wobɛma no ahu, ɔno ne deɛ deɛ ɔma hu. Nti wei, wo nso woyɛ bɛrima a, ɔwe tu ho fo. Wo ne Mate. Nyame adwuma. Ok, Kwaku tena ase na yɛmmra badwafoɔ. Ɛɛ, nsɛm akɔ so o. Na weinom no yɛ na yɛde sua adeɛ so ɔhono. Hmm, sɛ woyɛ bɛrima ɔ na wohyia ɔbaa a ɔtumi sɔpɔto bɛrima a, ɔpanin, saa baa no da fam na wɔntiatia wo so. Why? Because ɛyɛ unusual, mmaa ntaa nyɛ. Woyɛ bɛrima nso na wohyia, woyɛ ɔbaa nso na wohyia bɛrima a ɔtumi sɔpɔto woɔ a, adeɛ bi a ne mfɛfoɔ mmarima nyɛ. Ba saa abranteɛ yi yɛ saa deɛ mpakyɛw ɔnyimii ɛyɛ ɔdɔ ntia eh ma me nkɔ ɛsei ɔbaa bɛkasa anaa bɛrima bɛkasa ah mato ama mo hwan na ɛkasa first saa maame vero ɛdɛ bi wo nana yaw memu akɔ aba Biribi abɔkɔɔ deɛ. Ɛnnɛ deɛ mmaa no abɛdi nkɔmmɔ, mmarima abɛdi nkɔmmɔ wɔ kwaseabuo ho. Nkɔmmɔ a yɛdi yei, wo w'asɛm paa ne sɛn? Ɛyɛ mmaa no o, kwaseabuo no deɛ mmaa no. Ah, Yaw. Sɛ menim sɛ wopɛ wo maame asɛm paa o. Oh, me maame deɛ ei, number one. Eh. Yeah, sure. Enti, eh, wɔn mmaa nyinaa ho asɛm na woka yi. Oh. Sɛ me me hu ne deɛ deɛ but ɛmaa ɛmaa na. Yɛfa ne average a, kwaseabuo ɛkɔ so no. Averagely. Hmm. Bɔ wuram. Ayi. Kyɛ sɛ deɛ nti a ɛmaa ne ka wei nyinaa na mmarima kɔ ase ne taku ne ne sɛmpoa bi a mhm. ɔde boa no kakra no ɛmɛma nkasa o. Ɛmɛma nkasa. Dabi. Hwɛ ɛmɛma no spende but they don't talk much but ɔbaa no ɛma kakra bi 5,000 bi de start bi bi na sɛ ankɔwie ya. Yaw 5,000. Ayi bi de mɛma ne yɛ no. Yaw. Ya 5,000 yɛ sika ketewa o. Yɛ sika ketewa. Mesrɛ wo, mepa kyɛw. Ayigye. Mhm. Deɛ bɛma ne yɛ no. Ah, na bɛma tumi de obi kɔ nursing training aa. Mm. Owie ya ɔse wonyɛ me class. Ɛnde bebree. Nurse fo no kura di adanse. Me nurse fo nankasa me ne mu bɛ beef dada. Ah, nurse, wo ne nurse fo beef. Madam fo baako bi nso ɛfɛ no kandi okay. kandi nyame dɔ hɔ. Okay. Ɔsan bi gyɛ adɛ yɛayɛ mo dɛ. Adɛ ayi. Me nurse fo na me ne mu beef dada. Wobɛtumi ahwɛ wo maa owie school na ɔsɛ wonyɛ me class na ɔkɔ. Mm. But most of mmarima ne nkasa. Ebi averagely ɛmaa sɛ na ɛhwɛ mmarima. Ɛnɔɔso. Ɔn ɛnɔɔso but ɔbaa no kakra na ɔbɛtumi ahwɛ bɛrima kakra na ma asɛ wakɔ n'anim kakra na ebi wɔ koraa na biribi kakra bi na esi yɛ ma. mo ntɛm teteyɛ. But ɔde bɛkasa na meyɛ ne sei ɛna ɔnya wɔ aka sei na wo dɛm kɔ na wardrobe no na metɔ wardrobe ma wo na dɛn dɛn. Na wɔn ne wo ko ntɔkwa nso ɛne wardrobe no ba bɛfa ko. Hey! Oh, ba meka sɛ bɛrima bi ehu wo wokura step child ɛna wafa wo ɛna watete akora yi ara mese IBJ wobɛtumi abɔ ne ba no akora no anyin no bɛrima no ahwɛ no ama akora no anyin no wobɛtumi abɔ no abɔ so sɛ wei kora nyɛ papa wahwɛ no awie no ɔhwɛ ne deɛ na ɔnim sɛ sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛwu no abɔ n'aso ah wahwɛ na ma no anyina wie na afei de kakra ɛba no a wogya bɛnya bi atafere no ɛhɔ na ɔyi n'aso ah wei kora nyɛ papa o wonya towel bi afa brɛ no wonya wei bi afa brɛ no o ɛɛ wonya towel afa brɛ no IBJ nti kwasi ebuo deɛ ɛmaa na ma no bu kwasia right eh, nana yaw junior akasa wɔse kwasia buo no ma no bu mmarima no kwasia to the highest degree na ɔno deɛ nursefoɔ koraa na ɔdwa wɔn no ah nursefoɔ no ba sɛ wo field hɔ nso wɔn gu hɔ paa o sɛ me menhwɛ wɔn anim o deɛ wɔn nam hɔ saa ba me me saa ba wɔn ahwɛ yɛn nso wobɛware nurse o me ware nurse da nano menya nursefoɔ mesɔ si wɔn so na nursefoɔ deɛ ɛdɛdɛ afei mete hɔ a no maka sɛ me so me yere yɛ nurse afei me yere nka ho ayi sɛ ampa si sɛ mɛware nurse ni koraa me me yere nka ho yere nka ho ah ba sisi adeɛ me ne wo beef paa mete afidie so na metoma ne nursefoɔ nti me kasa no na mekae sɛ saa me so me yere yɛ nurse right sis bowura mu ɛnɛ ɛmaa no abɛdi nkɔmmɔ Mmarima abɛdi nkɔmmɔ wɔ kwaseɛbuo ho. Nkɔmmɔ yi, wo nso w'asɛm paa ne sɛn? Minister, meda ase. Ɔhu sɛ wobɛka sɛ obiara nkasae. Mhm, medi kan de ahyɛ wo ase, enti ma mentie wo. Minister, meda ase. Ɛɛ, mmaa no, abɔdeɛ nyinaa mu, hwan na ɛyɛ kaakyire? Mmaa. Mmaa na ɛyɛ kaakyire. Ɛ, mpakyɛ o, ɛyɛ y'asɛdeɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛyi, yɛyi akɔnma? Mpakyɛ wo deɛ ka kyerɛ, ɛyɛ y'asɛdeɛ sɛ yɛn na yɛyi akɔnma de hwɛ bɛɛma? Ɛno deɛ ɛyɛ bɛrima asɛdeɛ. Ehee! Enti sɛ ɔbaa yɛ wo bi a, ɛnni kwan sɛ ɛduru mmerɛ bi a wodane w'akyi ma no. Ɛyɛ wo w'asɛdeɛ o, ɛna me meyɛ kaakyire, ɛna kaakyire no wo wo ho akyere wo, ɛna me me mebɔ mmɔden sɛ mɛyɛ adwuma na mede ayɛ dɛn, mede asɔpɔɔte wo. Na meyɛ adwuma na mede asɔpɔɔte wo a, wonyaeɛ a na wo san de kɔpɛ me yɔnko baa foforɔ. Matwerɛ ato hɔ. Me, wode pɛ me yɔnko ba, matwerɛ ato Nyame yɛ w'adom na sɛ wobɔ mmɔden ara na sɛ wo, woba fam a, Minister, menka. Na sɛ mo take records. Enti ɛnyɛ adeɛ a ɔbaa bɛka wo ho asɛm. Wotumi abɔ mmɔden, wo, ohia mu o, hwɛ, ma, bɛrima bi, mmarima kwasi abu a ɛwɔ mmarima bi mu so deɛ, Minister, ohia mu, metɔ aduane ma wodi, ɛnyɛ m'asɛdeɛ no no o. Na mmom ahokyere aba, metɔ aduane ma wodi. Ba sɛ yɛse Me, ɔbaa metɔ nso yɛ bɛrima ataadeɛ sɛso de ahyɛ, boafoɔ. me, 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 meyɛ kaakyire o, nti meyɛ ɔboafoɔ koraa, ɛwɔ sɛ wobɛtɔ aduane ma me die. Abegye sɛ ɔnti na. Wahu? Yaw Wahu? tobo, yaw, yaw nya boterɛ, yaw nya boterɛ. Aha, wo kasa no mama no ankasa. Okay, Flow. okay. Wahu? Wo na ɛwɔ sɛ wotɔ aduane ma me, meyɛ dɛ, me, medie. Na sɛ Nyame ayɛ adom na sɛ ebia, anaa abonsam ayɛ adom na sɛ wo nnoɔma ɛkɔ fam a, Wɔ sɛ ohia no me ne wo die ne ne me ndi na me ne wo adi akɔ awiei na wabɛnya sika a wakɔ hu ayi clutch ni ba bank ni ba sɛbe ne to sisi hɔ na nantu sisi hɔ nom na wayɛ w'adwene sɛ ɔno na wode kɔ akɔhwɛ no Minister mmarima bi bu mmaa kwasea o ɛno nti na ɛyɛ a na mmaa yɛyɛ saa no o hwɛ sɛ me ne wo te menkaa wo w'ano ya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 . Bɛɛma bi ano yɛ yaya sɛ eh eh ɔwɔ sika n'ano yɛ yaya ɔnni sika no deɛ afei na hello honey honey kutu kutukuku pakyɛw eh no a afei na ɔba abɛtale tale wo ho. Na sɛ bi wɔ mmarima no nsam a, yawdeɛ bi a wɔde mo fa mu no, mo twerɛ to hɔ. Yɛn nso yɛtwerɛ to hɔ because minister ɛyɛ o sɛ wo ne bɛɛma bɛdi hia hwɛ sɛ magye bosea de ama bɛɛma sɛ bɛɛma magye bosea ama wo sɛ mede akɔ wale me yɔnko baa. Ɛnyɛ kwaseabuo no bia. Na wo, wo, me ne wo te dɛm, saa time ne yɛdi hia no, woanka ankyerɛ me sɛ, megye wo, mekɔgye bosea brɛ me na mfa nkɔwale me yɔnko baa foforo, woanka. Na me makɔ akɔgye bosea brɛ wo sɛ mede akɔwale me yɔnko baa foforo. Mmarima kwaseabuo, ɛyɛ o. Barima bi wɔ hɔ nom a, minister, deɛ ɔbɛyɛ wo koraa na sɛ wo sɛbi wonyɛ barima, wonyɛ ɔbaa sesen. Wonyɛ ɔbaa, wonyɛ hwee, deɛ asɛm a ɔbɛbie n'ano aka kyerɛ wo no asɛ wo sɛbe wonyɛ nipa. Ɔno nso meka yi nso first nso na ɔnim ne ho asiesie o. Yɛɛ ne asan abɛpɔ no. Yɛɛ ne yɛasan ama n'anum kasa ayɛ dɛ. Yɛɛ ne yɛasan akyerɛ ne sɛ yɛ wei wohyɛ wo singlet a si. Onya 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 chance a na ɔde didi w'atɛm. Na ɔde yɛ wo a ɔ ɔ wo ho akyere wo no na ɔde di w'atɛm minister. Nti mmarima bi yɛ kwaseabuo. Mmarima bi dwen a sɛbesɛbe ebi koraa sɛ na wɔn nda suiɛ so. Deɛ wɔn yɛ yɛn no yɛ a na ɛɛya. Nti mmarima bu mmaa kwasea. Bebree minister. Meda ase. Me nso meda ase. Ɛɛ ma menyɛ birthdays yi mmra ansa na makɔ Kwaku Bɛnkyeyɛ hɔ na sɛdeɛ Kwaku asi abuebue ne hwene mu no ne. Mɛhɛ ma ɔka na mpɛ sɛ nka ɔka ntam yi o. Ɛɛ. Ɛɛ na sɛ ɛbɛyɛ a nka ɔba ne deɛ mu a ma bɛyɛ. Happy birthdays wei mmra sisi a. Happy birthday to Sɛ you. wamfii me. Eh, eh, ma menyɛ birthdays yi mmra sisi a. Happy birthday to you James. Eh, ma menyɛ James deɛ no. Ma menyɛ James deɛ no. Okay. Happy birthday to you James eh, Kwashi. Eh, woyɛ student ɛwɔ Divine Blessing International School, Bokrom Estate, Kwari. Ɛnnɛ ɛyɛ w'awoda. W'ankasa wo maame ɔhemaa a yɛne no wɔ sompa ha ɛna ɔma wo awoda pa. Ɔse Nyame ɔnhyira wo na ɔmfa wo mfiri adom mu nkɔ adom mu na ɔnyɛ wo kɛseɛ paa. Abusua ɛnnɛ ɛyɛ me ankasa me nua baa birthday. Yɛfrɛ no Regina Owusu. Regina Owusu. Ɔno na ɛyɛ the CEO of Regis Hair. Regis Hair a ɛwɔ Afrantwo ɛna Vamef Wigs a ɛno nso so ɛwɔ ɛɛ Kwaku Adai Adai ala picture yi bɛtɔ TV so Kwaku Bɛnkyi yɛn na wɔ wɔ adeɛ ɛde asɛm a aha ka picture no ho asɛm ano ɔden aha ɛyɛ me nua ba waba ha koraa da okay aha ɛɛ Regina ɛɛ sister wei wɔ ho. Ne banku ne tilapia dɛ no. I'm telling you. Wɔwɔ mako bi a na ne jollof oh Regina aduane ɛdɛ. I'm surprised you. Ha, me nua baa no no. Ɛnɛ yɛ na woda. Sis, mema wo happy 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 birthday. Nyame ɔnhyira wo na ɔmfa mfiri adom mu ɛnkɔ adom mu. Ɔse Kofi saa birthday wei deɛ sɛ woan surprise me adwuma a mede bɛdi wo no. Enti mema wo awoda pa soronko. Um, me nuabaa yi ɔwɔ good heart sɛ akoma pa paa. Odiyifoɔ paa bɛka kyerɛ sɛ Kofi wo nuabaa no she's too good. Sis, medɔ wo dodo. Nyame ɔnhyira wo na ɔmfa wo mfiri adom mu nkɔ adom mu. Meyɛ so proud sɛ me nuabaa no wate. Ɛnnɛ yɛ w'awoda yi mesrɛ Nyankopɔn sɛ ɔmfa yiedie, nkɔsoɔ ne nhyira mma wo. Na mewɔ nsɛm bi nso ka kyerɛ Akonta. Enti Akonta sɛ wohwɛ me a, mesɔde a mɛfrɛ wo na me ne wo wɔ nsɛnkaeɛ bebree. Happy birthday to you sis. Aha, me deɛ me mefrɛ no Anima. Anima na mede frɛ no. Right. Kwaku, bɔ wuram. Ɛnɛ nkɔmmɔdi akɔ so wɔ fie ha. Mmaa no akora aba aba abɛdi nkɔmmɔ sɛ wɔn mu bu mmarima no kwasea. Menim, ebia na wode woba bɛkasa ama mmaa no. Kwaku bɔ wuram ni yɛnkɔ. Papa, Mhm. sɛ yɛfa kwaseabu a, mmarima bu mmaa kwasea paa. Yɛfa kwaseabu a. Sure. Ei! Woyɛ bɛrima o. Meyɛ bɛrima na merekasa yi. Mo. Yɛse baabi a dua no da no, wamfa anto hɔ a. Ɛfiri tɔ. Ɛkwan a ɔbaa bɛfa so ne bɛrima ho kyerɛ ni atena no, bɛrima no, ɔbɛyɛ yie a, ɛhɔ na ɔhunu sɛ ɔbaa no, na ɔmpɛ no. Mmarima bu mmaa kwasea paa. Hwɛ, yɛ yɛ face cases bebree wɔ ha. Ɛnokorɛ. Kwaseabuo bebree, mfasoɔ nni so. Barima ne ɔbaa bɛnyem awie, afei na na ɔne ɔmaame rekɔdwene ho sɛ ɔbaa no ɔyɛ anaasɛ ɔnyɛ. Ah! Kyerɛ sɛ, kakraa bi no a ɔbaa yɛeɛ no deɛ, ɛno deɛ ɔbaa buu kwasea ɔn. Wonyemyɛ no a, wonyem no no a wowieeɛ no, woagya no asi hɔ bosome nkono sɛ ɔno ara nhwɛ ne ba no, ɛno deɛ deɛ wogyina hɔ sɛ ɛnyɛ kwaseabuo. Time a na ɔbaa no retɔ ma wo die na wonni bie no, ɛno deɛ wammu wo kwasea o. Wo wonyaa bi no a, ɛno no wokɔhwɛɛ no no a ɔno no huu sɛ wasisie nti no, aberanteɛ yi mantwe me ho a ɔbɛha me no, ɛno deɛ wabu wo kwasea. Ɛnnɛ yi, boss, me ne wo kasa yi, yɛwɔ mmaa bebree a wɔhwɛ mmarima. Saa. Na mmarima shop akɛseɛ a wɔabuebue no nyinaa, dodoɔ no ara yɛ mmaa. Wɔbɛka no koraa a, bue phone lines no tom. Mmaa no reyɛ adwuma. Mmaa no reboa mmarima no. Nso shop kɛseɛ a ɔbaa bi ama wo nyinaa no, wowɔ mpena wɔ n'akyi. Wei deɛ kwasiabuo first class o. Mmarima bu mmaa kwasia dodo. Kwasiabuo dodoɔ a mmarima buo nti na sɛbi ɛnɛ mmarima young young nom bi bobɔ dan ho. Because ɔbaa no, wammɔ wo dua a, ɔbɛ ɔbɛsu agu wo so. Ne su nso yɛ nnome. Boss, yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho. Ka nokorɛ. Mmarima no yɛ yɛbu mmaa no kwasia. Ah, saa. Ah, ɔbɛ hɛ yɛde ahyɛ hɛ hɛ ɛ Nana Yaw, ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Ɛhyɛ yɛn tiri mu sɛ ɔbarima biara nim ɔbaa a ɔbɛware no. Enti ɔne ɔbaa no te na ɔbu no kwasea a, ɔno wadwene deɛ ɔrekɔware no deda. Kwaku. Na metie wo. Yɛakɔfa aba. Bɛrima akɔfa aba. Apple. Ama ne deɛ wotumi apakagyi wo ho pie. Na wonim mmaa dodoɔ a ɛrekɔ mmarima. Ɛma kaa yɛ. Wonim dabi tie wonim mmaa ɛma dodoɔ a drivers ɛrekɔ ɛnɛ deɛ mmarima. cars akɛseɛ yɛ wo seesei nti no wohu ne sɛ deɛ ɔde wo baeɛ no ɔyɛ low class. Wopɛ car front no wayɛ sɛ wo nan gu dashboard saa na wopɛ. Na wo deɛ mebɛ dress Kwaku. ɛkyerɛ wo mpaboa Kwaku. hyɛ ɛkyerɛ wo tie bɔ ɛkyerɛ wo nneɛma sie ɛma wo hu kwan a yɛfa so sɛ wohyɛ ataadeɛ a wobɛhyɛ singlet ansa na wahyɛ ataadeɛ agu so no. Nti ɛno deɛ ɛno nso ɛnɛ ayɛ wo dɛ wobaeɛ na ama woahu sɛ wobaeɛ no wotumi de frɛ ɔbaa. Wobaeɛ no ɔnte saa. Wo se ah na wo nso wobaeɛ na mente saa. Wobaeɛ na mente saa. Bɛrima bia ni ah tie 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 bɛrima bɛrima ne looks nyɛ bɛrima ne looks nyɛ ɛmaa dɔ sɛ ne pɛ no aha maa dɔ sɛ ne pɛ no wuni mmarima dodoɔ ɔmo looks nyɛ bɛrima ne looks nyɛ maa dɔ sɛ ne pɛ no babu hwɛ ɔno bi sɛ tie tie ɔbaa ɔbaa ne looks nyɛ no mmarima dodoɔ sɛ ne pɛ no oh obi wɔ hɔ fa o. Oh, oh, boy. Hey, oh, boy. Meka me kyɛw. Meka me meka me kyɛw. Obi Saa saa. Obi asiesie ne deɛ no bɛrima wo kɔfa. Wo a wo deɛ ne tew a wo nsiesie. Wo wo no kwasia wɔn nso na ɛbrɛ ma wo die. Saa. Nti wafa wahwɛ wo sukuu. Wahwɛ wo sukuu. Mmaa bi nso hwɛ mmarima sukuu. Mmaa hwɛ mmarima sukuu. Average ni sɛn average ni sɛn average mmaa dɔ sɛ mmarima sukuu. Bebree ɛna mɛka ɛma ɛma kasa ɛma ɛma pɛ kasa nti no ɛyɛ yɛn na broadcast dedededede ɛnɛ mɛma mɛma deɛ mo ni fili mɛma mɛma ni fili mɛma ni yaw mɛma ni yaw mɛma ni yaw ɛni ɛni atenka ana mɛma ni atenka ana. Okay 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 cease fire. Mɛma mɛma ni atenka ana. Okay mɛdu mu mic no mɛdu mu mic no ɛ abusua yaw yaw yaw. Yɛn ka no kura nkyɛn na nko deɛ mmaa no yɛ ne nyɛ nɛɛse fɔ no mi sɛ mo no mi ne mo beef. Nɛɛsefoɔ no na ɔmo obi. Mmarima nyinaa hunu sɛ nɛɛsefoɔ mmaa no sei ne yɛde ataage wɔn nti barima bi ɛkɔ ɔkɔpɛ bi adi na wode w'adwene fii ba no ɔno nso ɔnsisi wo. Saa. Ɔbɛsisi wo. Nti nti nso nti nso yɛde ataage no nso wama no ayɛ hɔ. Ɛnyɛ hɔ. Yɛmfa nto so no wei deɛ mɛma no ayɛ hɔ. Nti ɛnyɛ hɔ. Yoo. Mepɛ sɛ mekyerɛ deɛ nti a. Doctors. Doctors fɔ mo nyɛ hwee. Okay. Doctors fɔ mo nyɛ hwee. Okay abusuafo anyɛ din. Ɛɛ Nana Yaw Junior se mmarima no mmaa no bu mmarima kwasea paa. Before yɛbɛsɔre yɛn brɛ no aso ɛ ɛm ɛm sis ɛyɛ ta time. Ɛyɛ joy service ɔmo nfrɛfrɛ mi saa. Ɛ mipatsɔ sis bowuram o last words ɛwɔ ɛyi ho sima baako. Minister, medaase. Yɛreka na yɛreka nyinaa no, Nyame anim, ɛduru mmerɛ bi a, mmaa no, yɛn nso yɛka ho bi. Meyɛ ɔbaa deɛ, nanso ɛduru mmerɛ bi a, kyerɛ sɛ barima de wasua adwuma na wapɔn, mahu bi pan wɔ me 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 ho pɛn. Sɛ barima de wasua adwuma na wahwɛ wo awie, bɛduru mmerɛ bi no, ɔse wonyɛ me class. Titiriw adepamfoɔ ne etiyɛfoɔ, me deɛ me menim no no. Enti mesrɛ sɛ, sɛ barima hwɛ wo a ma no ndi ne berɛ so aba. Sɛ ɔbaa nso hwɛ wo a ma no ndi ne berɛ so aba. Ɛyɛ kyɛn sɛ wobɛkɔ akɔmane akɔ akɔfa baabi. Sɛ wohwɛ na sɛ ɔbaa no deɛ ɔreyɛ no ɛnyɛ a, bɔ mmɔden sɛ wobɛtene no na wo ne no afa kwan no a ɛwɔ sɛ moyɛ dɛn, mofa mu no. Minister Amanuesi, Veronica Fashion, mewɔ Asɔkɔre Mampong. Gundis park no so. Yeah. Me number yɛ 0244 29 23 72. Veronica Fashion ɛnkyɛ yɛreba abɛyɛ deco nti obiara nhwɛ yɛn anim. Deco kɛseɛ paa. Nice one. Meda ase. Eh, na mo mmienu kura se hwan na bɛdi kan? Okay, sɛ wo wo partner akasa. Ah, ɛnɛ mɛpɛ obi ama wo why? Me nkwa me okay. Woyɛ okay? Ah, me nkwa me okay. Okay, bɔ wura mu, di nkɔmmɔ. Nti, deɛ asɛm a ɛkan no, where is the lies? Sister Vero, ɔ ɔ asɛm na ɔka yɛn. Ah, wasa bɛ ɔno koraa wasa yie dede wie wasa bɛ ka taatoɔ. Aha, nti ɛ ɛ nti no ɛni kwan sɛ yɛ bi di yɛ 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 nneɛma nneɛma bi saa. Ɔhwɛ ne sɛ nipa no wɔntumi ne ne ntu anamɔ a early stage na na wahu deɛ ɔbɛyɛ. Akwaku deɛ menka no hwee. Ɔde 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 ɛkɔ asɛm. O ka kwaku hwee. Menka no hwee. Kwaku bɔ wura mu. Boss me da ase bio. Ba yɛka nokorɛ akyerɛ yɛn ho. Ɛɛ sɛ yɛka sɛ mmaa kasa bebree a, wɔn deɛ woyɛ wɔn ade ketewa bi a na wɔn yɛ complain bi a, mete wɔn ase because boss adwuma nyɛ w'adwuma na wayɛ na wannya so mfasoɔ you complain. Nti ɔbaa no ɔbrɛ hwɛ wo na ɛbɛwie no na wannya mfasoɔ biara wɔ so no na kwaseabuo na ɛbaa mu a, Ɔbɛka ho asɛm. ɔbɛba abɛka ho asɛm. Nti mmarima mom yɛnto yɛn ho fo ne kwaseabuo a yɛrebu yɛn ho no. Because deɛ wode yɛ ɔbaa no nnɛ yi no, ɛno na ɔkyena no ɔno nso ɛbɛma wahu so aba, wobɛtwa so mfasoɔ. Nti kwaseabuo no deɛ yɛreka a, mmarima no, yɛnhwɛ yɛn ɛnnɛ mmarima a anaa nkwadaa a ɛnam wiase yɛ nni papa. Yɛnhwɛ mfiri hɔ mmra o, nkwadaa a ɛnam wiase Single mothers. yɛm, nso saa papafoɔ no ara a wɔn angye saa nkwadaa wei no, ɛnnɛ wɔn na ɛfrɛ ka sɛ ɛɛ mmaa bu mmarima kwasea. By woabu obi kwasea a ɔba wɔ baabi koraa a wonhu n'akyiri akwan. Yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho. Kwaku ka. Yɛka nokorɛ na Nana Yaw wote hɔ sɛ ɔbaa na dɛn dɛn ɔbaa nkɔfa bɛɛma a ne ho ɔtan. Wonim mmaa a ɛrehwɛ mmarima a wɔn ho ɔtan a wɔn bu wɔn kwasea. Mese wopɛ a sɛe mmerɛ. Ɛya mo ɔnsɛ waa woka. Wopɛ a yɛnsɛe mmerɛ ne yɛnkɔ Kejetia. Okay. Ne yɛnkɔ shops akɛseɛ akɛseɛ no a ɛwɔ Kejetia no. Ne yɛnkɔbusa sɛ shop yi hwan na ɛboa wo ma wobie? Obiara yɛ ne yere. Nso shop yi a ɔte ano nyinaa no, ɔbaa bi atwam a ɔfrɛ no, nso wo yere na abie shop ama ate. Ɛɛ deɛ mmarima no te kurom yɛ no no. Dodoɔ naa. Okay. Boss, meda ase. Yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho. Okay. Right, abusua, aha na yɛde dwumadie no bɛsie. Mese bo saa boys wei ɔho, medi wɔn akyi. Ba ne nyinaa mu no ɔho, yɛn nyinaa yɛntu yɛn ho frɛ, yɛnni nokorɛ ma yɛn ho. Bɛrima no wompɛ no a, ɛnyegye n'anim. Ɔbaa no wompɛ no a, ɛnyegye n'anim. Wohyia ɔbaa na sɛ wopɛ no a, ka kyerɛ sɛ maame mepɛ wo. Mepɛ wo ne woatwe mpena. Ɛnhwɛ pɛ a wopɛ ɔbaa no na da ho nkɔka nkyerɛ no sɛ mɛwaa wo. Ɔyɛ biribi a ɛbɛnya wo kama yɛ adwuma. Nyame ɔnhyira obi biara. Dwumadie no yɛ Hour of Hope, Kwasiada anɔpa biara nnɔnson kɔsi nnɔnkron pɛ mu ɛna yɛde ɛbrɛ woɔ. Osomfo Minister IB Gyenie, wotee Nana Yaw Junior nka wɔ ha, saa nso na wotee me sister Veronica Fashions nka ɛna Kelvin Kwaku Bɛnkyeyɛ nso wotee no nka. Meka kyerɛ wo sɛ Yehowa bɛhwɛ wo. Ɛnyɛ wo ho bɔne, ɛnka w'ano aduru, kɔpem sɛ dasɛnɛ me ne wo bɛsan ahyia biom. Onyame ɔnhyira wo na ɔmfa wo mfiri adom mu nkɔ adom mu. Mede wo, mede Daddy Lumba ɛregya wo, wate? Ahaa, mede Daddy Lumba ɛregya wo, wate? Ae, nti Nyame nka wo paa. Bye bye.